Obedi sika fa na ayata chengwan na papa je twen with the memo shirt papa ni ku wiade ajata ru je ni we ni pa bia o tia na o hwehwa aja ko ibla jata no mesi ni shirt ni saba ko I am long scare long dress o kontra gadi o butu kana kata jaza chwa no sira jata zero enti baba de o o ka so kana semwa o de na odwan wanwa obo yina meme de se me de maka na wo mo ntimi nka mo do mu ofo so se maka che so kofie na nkam. Okay, yane aseda ene ayeye ebema kropo twedi apon bansa yadom na dumo ena yada so etiase na katemada bodwemu emoje diemu afurusane na efiri anopa ebesi sabrei se boni bia nkan na wante atenka boni bia na woda so etiase oda so eka Nyankopon first level ne ho a na wo se odi ayeye ene ntontrom edema no efiri se Awurade Nyankopon no ofata ayeye na ayeye na wo fata no ene ne bambo kese bia wode amaw ene enuti ene na Osei Aboagye me ka kire se papa no efata ayeye Timothy Newsum sa Prince seek the kingdom of God first, and all things shall be added unto you. Rade ene ne tene kane na dia kanyina da or the beka ho ewo dwumadie we so enya asem keto akra. Okwaduma sam ohwa fidie emma tromo bedie kopa bibidie Asem Mpe Nipa yaba na yaba yen ene achenchenku kuchenku a yade atumpan eche yakasase prekese jamadu yen yefiti krotia ni etuhwa na agye afiafiem enya asem keto akra. Ye obi ka kira santeman ye obi kira santeman ewo dwumadie we so medika ka kira wo se dwumadie we so aha na abetem paninsem aha na abetem komode aha ana futu semwa emu ohwampa ye de bebraw ewo dwumadie we so enya asem keto akra no so obapa osima aduenunum ewo Sompa 93.1 ye di atwago ewo Sompa TV no so enya asem keto akra anu ti ka kire obi no obi so nka kire obi se Sompa Asem Mpe Nipa no de asantema agi atum de Ghana man agi atum de wiase man nyina se ye no Osei Aboagye magimadwa ene pobobo pata bri enya asem keto akra na ye ka kire se ye di atwago wo Sompa TV no so enu ti no obi biada wonne course aba se TV no omunya no medical catch or say man kwankwa no eriskane na omo eriskane a na enwoma akonkan kama eno ti obi biada wafre na omeki sa complain no say Sompa TV no onya no mesre se moma nkwankwa no a omo bo decoder ne dish no moma wo mo eriskane no mo eriskane a ebedam live ewo Sompa 93.1 yedi atwago ewo Sompa TV no so enya asem keto akra dwumadi obeto omra samwanka sa ena the nations anka wo falumba obete ne ka ewo dwumadi we so ohne yire maame yabua akua asuama bronya woya abrewatia obete ne ka sa ena producers a yene wo mu edi dwuma ewo dwumadi we so no Sompa Asem Mpe Nipa no so no eye kwanta bisa Isaac yenyina kwanta so ntwamani nanso hwa ena ye begina kokosachi Fletcher producer number 1 obo adwuma papa si entu kwan enya asem ketua kra okoyen hwehwemu no basade a na de ne TV no so abompene kra enya asem ketua obaba bam na nyoma akonkan e de ama atiefo sa na atiefo no epe no enuti yebeda na se ewo sa akwa ne so ye cause master control room hoso so a Kevin oyata ne dwumadie so efe sa brante no na tasu no eni nwiata no almost too much so dem say no wan hwe ba ko betimi adibone e de ahye ba ko nanso so nyesa na meka na nyesa na omotie sa na azuka ne fa ye Nigeria ni fa so ye na Ghana ni azuka enso ebo adwuma enya asem ketwa wadawruma na social media applications no ye di dwuma enso ewo ho na se wo Sompa TV no so a Davidie
one ekoba jesi semprimu bema omoso ebo adwuma enya asem ketua kra wadawuruma ena yedi atwago ewo Sompa TV ne so enya asem ketua kra esu otwa kwan wo kwa atwa so wo panini wan esu otwa kwan wo kwa atwa so wo panini wan yabo kwan no koto asuo no esuo no fretete wadoma kuma mampo kontonchi obo hia kumanana mampo kontonchi obo hia kumanana amenia bonane pia we ne Sompa Asem Mpe Nipa no ene de besi wafidie we so ene ntina ne bebiaji ho anwumre se de Sompa Asem Mpe Nipa sa fidie we kwanya so de a me yabafo me yotentatu menam soro mesai enam fom enya asem ketua kura wodwumadie we so ene ye obi ka kira santeman obi kira santeman said the medical akano no na nika sema wom ni se eduru baabi na se baabi anyewa yuma bi na akoma bi eno nti no ye ko yanim a ye kro no ye ko ahwa ehwa adabraka ho ena sese no as Sompa ye de ekro Sompa TV Sompa FM nyina da ye ko ehwa na ehwa na ye ko no wo paye kira kwan pa wo se wo ko 21st clinic abrosani mu a ne soro na Sompa TV Sompa FM ye kro na ye ko no pabene so enya asem ketua kra bibia ni ho a esesa wo ye dwumadie da bi ye location no na asesa na se ye dwumadie ahodo no de bibia ni ho a asesa wom kra eno timpanifo se opese onen panifo edi nkomo efa ehwa ye ko ana se opese ye boa wo kwanua se bi so a je number we na efrem panifo na omone wo entwetwe nkomo 0272660721 0272660721 ana 0207156609 nene empanifo eni komo kama krata damanim se 12 February ne kono 14th nyina no ye boye ho na yakwa ahwa ne sa enya asem ketua kora na ye ko akoyanim dia na ye yanim ten kofro bofo mpa bema asuketua mi pabre na Osei Aboagye Oforisuo ninti Oforisuo funtum pa katachie srebia bonchina na atwetwe kodi awu atwa miansa ne yakosa menam tie atwam nam de Asem Mpe Nipa ekobosha asase so kansa pia wo se kampian enne asembesi wa afidie we so pa enya asem ketua kora the nations anke bibia bokode radia ya de wo nkuye o ma ya nkwasa ya kase nshirani ani di enka ne dine na yada na asebiem so di ama wona etie dwumadi da bia ne wona efre se radia ya de so mu nyina nso so ewo nkwa no kasa sesi agya se wo dwo so otompa bo ho utie dwumadi na mafa akonya we so amago so fu nyina yakọ se ohempon di anim no otwa nani ahwedan na me pa 27 fi nyina ebekọ na ekodi na otwedan ya peda ya de bekura no nti nyame nhyirom no mu nyina nkyekyerom ho de na 27 no mo ofa meba beka mo no ya ye bibia ma na ye fe yawo o ka go so sa na mewra ho frise moto ho de enye moto ho ya de bia enye isika mo proto ba ko na mi azagro mi sika ka masi hotel bia si so de me ma me dia to so na so moto ho na mesre ohene a obeba se pani katrema empro banya ka to ho de mesre no a ya fa chi akese nkoma adwibo si akon incoming MC go so me yonko pa no kwa adwibo si akon no wa pense ye ka mathematics ya Monica Secondary School na David wonti mass de o ya de papa ma me tia bibia boko na de mass na ye de MC en konta o ya de pa e kan konta ma me tia se obi beyi na adwene se nkoda mfa mo bra no enafom kra na wa be PRO wo insurance you are not talking na akasa mass ne nko ade a MC ya wanya ne ba bi ko wo hye aman ona ne two IC so no into onimde anya mass ne nko onimde won dis ni mo anya asem keto ti ablabo mo so akonkoden apo ehunde ewo mu nti no fo so be ma yema ne tiri nkwa na yenka nchen se nyankopon koso anka ne ho na ne dwumadi a
eda nanim no so bibia nkoso totin fama no na ye nchia ye tiefo ne ahwefo nyina serial callers nyina nso ye dom asesa abribi etena se a wonom so efre badwumade ne so mamema odi for someone so akwa aba so be ma yenko ye nim omrasa mo bibia beko be ma ye mmere Janya bokosa. Nyankopon na na kamfo. The crew aje so sorry wo. Janya bokosa. The bia nya boko no ye no ma bia ne. Madwene ho afosu African leaders. O ma me aye mobo. O ma me aye mobo. O we Donald Trump no ma wo ye. Say denti na okuru mu ene de wo ba na wodwane. Enne ba ko bia me hwe wadwane akopem broni ba abrewa bia ma abrewa no hwefo mo ansole. Nipa no so ya che no aja Trump isu dia sembe say say nipa ndi ahwe obekọ life obi ti ni krum edrum e bia de wo ye no ebi ti na se bi nso nti na o se ko krum na obi se jadwane hye wa no pipipi ma waka bone o se ko krum awon amanfo adwane adwane wa America asemo ahun je se wo ba o beto jam na go ye fe eno na se African leaders o mu si o mu tra se ya ye nkrofo bone aka se ya wonti etu ye Ghana fo enya fo mo mai oh sudden de dem wudi nkwasasem na echewa asem aba ye burade mo Ghana fo eti African leaders o ma kwa ku se omo ho no be kan ho dia ha ba ehie o ha ba ehie sano sana wo fa bia wo se wo fa sibo wan fi na wo ba na soma no wonko wo ye mobo nti kwa nyasem asem na da no nyasem keto African leaders o ma haye obeka say de amobra yesi kokro mlika kikiki na hankofu guobi nan adenta de kromo de na change the dynamic sesabi obi akokum nipa yesi bra okrom na kanipa no ba ne kromo ya enti go bedwane akopim obi ama obi abrewa wu chese nya sam kito is America kroi chese obi anamu otetetete sa aden African leaders mo ya den ye kromo nye sa na seseba Asem. What's asking so the adrun the Kavu be an Kufagidi tabi. Unya of Fosu with the Mahus church and so digidi tech. Fosu when it says on what they be a way out to no more you go and which next time when because a brown we had the annexation on Nana from Babo. No, from Babo when oh, na secretary man pro. Ye Casaka don't me do acquire Gulumba. Oh, I mean, you on a dink can buy. And a yen Kobio. Mekat aye ne kobi ukwa ya kwasise kobi na kosum fantoma twa wasene na fa na sisi fom fantom from na me dim na dim enti sa hunya enche defo boss fo tie dwumade pa na omonim se de mi si su fo asase yi ho ajo space be jam onu go on premier fama go space Oyo space no kwa ka sa na buofu mama chi akọjo space anyumiri mama chi akọjo space na ye chi ago osufu nyina that's asase ye hawana da be ya hame no ba o manana di ho yaw samro na na be bi o je no be ka makodai metias ye mese bra wama na kwa wi afe na ti ade betima boa se kosom ne wo fa ase ne beba onwuni ne wo fa ani mase odi asase ne beba no fa ne beba anam se bad ho betimi di ama ne mom kosom ne mo wa mo se me pasa ma abi betima boa se so kosom na kwa nyanze se obi fa asase ne bi wo ho de kakra ho ye de chana sa go wasa ni onu aba foforo no so nya kakra to akire na o do hwe fosu pa fosu awro no pa na ni tiri hu aye sei na o so akonwa na fifrete no enu na ebe unse yes mu akwa pa ne kwafo na obeba na unimu na obeba be hu me mo ko so na wa se tiri nkuto makasa fifrete go so fo nyina ente sa de o kan de amoa na hu ni pa do so nuki no law omba foforo sa so do sa ase no na ni bra ba so awenye ba ku bi o de be ma me na be we wo be na do be ba no obi anfa ne asase pepa mra ende ade da ho onu akwa ba me sa akochia no ne kokochia no na mi mom de enu ono na wa jo space mi anfa mam onu na dem wani pa ba ko pe no ne ka sa bi wetia
Na go just space so na hwenza ase so go so. Anyo na hweso ono ka bi ewum. Anyo ne nana ne to. Yeah. Ba na baby o tibia o sre chochocho. Because na ya ibia so be man krofo abu kuro mu me ka kire ko. Okay, na yesi atwen Apostle Kwame Kwaten na minim say traffic no so ene ha adwene no a eno nti Apostle say mo antene kan dodo no a ena etwe no eno nti afutu sem a ene yede eba no ebe tietia sa aboa kwaku kon enipa ho na sa ena sepa so ho na ana eja ho na afutu sem we die nti amede ba enrada asem we de to ya pono so no enipa mienu asem o mo kan ye se omo maame kura ekutia won ewo abrabom se obi ene beye wa adwene se wo beboa mo abrabom a na wo mo maame afa akiri na wakwa ye nwoma nwunan hanyan na ye musa se wa bosome nkron akwantuo mu emu entasutie na eduru baabi kura wontumi na eni mu fie no ye musa se obata bia kane botaye pa ene sei obata bia botaye ne se Nyankopon beche ne babia eye nhira wa wade mu na empokura no wahwe ne ba ma ne sia fifire na dan kwa ma bi no akoda no so aba behwe ne maame amanese atutu sana ka brabo ne yekono na esi den se woba tanyankasa wawo ne ba na afei ode ne ba ato tankuruwam tankuruwa wode na kwa tumu no se akoda no bepie wa brabom wo yedie kwan so no eye maame no ya enuro mo amuti adwumadie maamienu afire ye kan ye eno ti se yedie kwan ena akoda no nam so ewo awade mu ewo adwuma mu ewo dwetire bi obi di be mano a na maame no akoyi osi akwan de ne de basa eduru baabi a sede obi besi ahoho ne maame aboni din eduru baabi a soro obi besi ahoho ne papa aboni din se kamanhia me papa dia kamanhia me maame dia na we kura wodi nhira epugu maame ana papa no so no baabi a wote no bonse wapagya nimu wa asante amamrem na kyese nani aso de ne maame ne papa eye maano na sidai ena oba tan a wankasa wawo ba na afei kura no wo kwa akokotia no wasa abaye wotamfo na de bia ye nhira kura no akoda no ensa beka no na wo sa akokeka ho asem akogu akoda no kura mpo ehufi eno ti se betumi ayamfato ho ne abodin a obi betumi abone maame din no abone din pa sa na eno ayeti bi obi bobone maame din na se obesi abono no ebeya asefem se beya awrehosem obi bebone papa din na baabi obebono obebuni mu ase no asode duru baabi so a obi bebone papa din na ommo ne din papa eno ena na ye busa awiasema nyina se adenti eno obi atumi awo ne ba na afei ne yedie kwan so okwa akoye ne tamfo na emposika bi ekura no opese ehye anase mo bi obidi pese ode boa no maame no ekokeka ho nsem ana papa ne kokeka ne ho nsem eno ti afutu amede ema maamefo ana wofo ena nwumire ye papa ene maame se wa wo sa tebia num dia na nwumire ka afutu se meka cho se kagya isa de no efri se asante amamre mu no wobata bia botaye se enkobatu ne kon no wawu na kaneba aye na yi papa anase waye na deshi eno nti ene ye ka kire wobata bia na nwumre yi se so wo sa tebia ni mu asesa ena nwumre ya ne babua wo se de be ya daachi ankwama bi no o yare dabrim daachi ankwama bi no wadidiem daachi ankwama bi no se obeto kon na wawu no oba betumi aye wadehye fefefefefe eno nti ena asem America kire obata bia ne se so tesa sesa wadwene ena nwumre na beboa wo na empokura no
sɛ oba no a wayɛ ne saa mfomsoɔ no ɛmfa ho sɛ pani wobɛpa oba no kyɛw na afei abrabɔ ɛso atumi atoa so ɛyɛ me modɔfo pa sɛ Yaw Aboagye Oforisuo ne ntin Oforisuo ɔmona samoa Oforisuo yɛmfa nkyɛ kɛseɛ ma yɛhwɛfoɔ ne ɛtiefoɔ yɛnnuanom a ɔmotie yɛ fans wɔn nyinaa wokɔ edwom friend say Dubai ane taxi rank ne trotro samre baabia obi abitie futu yɛkye wɔn nyinaa menkyia me nana pramso hene ne yere ne hema ane atranko nyanyina mo pramso nana baabia mo bia no mo bɔ adwuma yɛda mo se me yɛka ahemfo mo kuro mu a me wo ka hye me ntwisu bia me wo yɛ bɛɛtre a nana pramso ka me de no enti nana baabia wo bia no mekyia wo Oforisuo be manura am say asɛm a ne yɛ kan asɛm bi safo ne ko hin asɛm bi pono na ɛyɛ nipa bebre nso wanwa na maame asɛm na ɛne da pono so a yɛ ka mfa ne sɛ yɛbɛka ne sɛ eni ho na ana sɛ japa ho na yɛmfa ne sɛ ne de ɛno a oba de ne ba yɛ nti yɛnka ne saa Oforisuo ho sɛ maame asɛm no ɛho asɛm ne kan kana nti a meka saa ne sɛ yɛ wo to nga o maame kwan obefa so a obedan daudin kutu atwetwon ama ye wodi pato ahu de o sitie ete se o blue kete maame be dan no wo ye be ma yitwa odua be ma wo papa wada so ebi mu kura de ya homa ball nan na chese wo be man se de be ya wo mpre na wo be ma no enkobere chese maame mu ebre e wo kwan bi so na Oforisuo ade bia ne on positive no negative minim sabe kraman a owo ya ore ne ma ene wo kraman a owo ya sabe ni wura ne kra no ekọ ne ma ho kra no onte ase because ohun se ni wura no waton ba ko de to so menu obefa na ton kraman na mpene okọ ano ya that means wo hwesa kraman sabe omu mienu a de wo ya ore ne ma ene de owo ya obo ne ma ho ban ye de omu gira ho na abeyi no and ye beka so ye oba tampa so tia sinti ade bia on positive and on negative untimi nyina ho nka se sebe de bia no na meka sa asem wi se nipa utwumu tan ye se Ghana fo ma nye Ghana fo me ma nye nanso ye wo Ghana fo me ma sebo mo tema ewo anaso mo ye wo ene wo Ghana ma o mo ye ho sa ne wo ma me papa o ho ene wo ma me bone nso ho untimi nyimfiri mu da wo kan wo ha untimi nyimfiri Oforisuo me kai America man maami bi ba oba bi be fa ne maami ko America se ne maami abre no na ne maami o pese ono so ba bebe wote oba ne kun nete America ho omo te last for oba ne ko adwuma oba not knowing say maame ne ni kun no ne ba na se ne twempra ase maten say ba yi tam wo wuri ne ho abeto fo mu nyina no e bai Oforisuo se na maame ne ba ne kunu twempra ti maame ni wo fie saa no adwubroche de o se we ko na we aba ba man di kan ba fie ntem na wo ba maame no ene ne na se ne twempra dako boni ensuma na ne ba na be pie so na sebe ne maame the way we see hagi ni kunu a sebe o mo fa o mo ho enya sem ketwa oba no hwe ne ho dwiri no na na tebia na ne maame wom e wo ga na onim se ne maame asesa ti wo de na o hye na nimunyam se me maame wasesa nti be fa me maame no tun se na ne maame on se san oba no ehun saade no o ja ne hu firi soro ebe hwe fam wi Oforisuo kasa e course no nipa na owo one ne hye no ene te saa kasa no ene wo kyirem Oforisuo ye o maame bi wo hono ma oni sympathy ma ne ba ene ye kasa se madika kasa ni ho na ne ye beka ne se nipa ho na utimi kasa ni bia ho na enipa ho na be wo me Oforisuo me maame kasa se bi se me maame no na wo sabe wakogo wagro de ma ba wiase kata cho be se wo na wo do be ma kokko ankura ne baaye
What the maba wiase no fosuo. Said the anra de na ye nwa ma bi kan. Said te Sompa. Ofosu ye woni pa mane ma wiase. Ame emetete no. Atete nye. Ete sa asem we da wi. So ye na ususu se. Wa won kura ba wiase no watima twisu ba ko anamienu. Na omo maka wo ye o mabura enye napa. Eto fosu ye wade bia me se ye woni positive no negative. Wontimi nyina kan chem se enna bia ye da ennapa eye. Ti se wo kan wa napa no miemfa nso so. Sente sanso ennapa no miemfa bi nso so. Ma wo manka bi nkyiraw. Ampa ete sa ye hu bi pen. Ye ni mo ba okwa wade a sebe ne ba wade okwa ye ma no enna no ompre so enko benya na nka na chiri ba anade otoso ene nke nya sa wade na nko pe iti sa ba na okonya wade no wone ne nka da tide bia no nam otwitwa ne manti de no na omo ka na te sa ite no fosuo se ye ka se ye ka maka eni hu wonna na emom ye beka se nipa hu wonna. Okay mamitia Ofoso be meja pa hu wonna ese kwambio baby o bia onyankopon koso amfa ne kransie mfa maye na menimi nuanu mu nyina nso da no ase ewo ejapasu ene ban a oyi na di ede kire ye ntete mapa wode ema yen nyankopon koso amfa ne kra ensie na Abraham kokon na ansa na meto aso ma mema agudie Paulina happy birthday ne. Okay. Agudie Paulina woda anti agudie baby a wo bia onyankopon koso a enye wo adom no so normal mfie pi yenka mfie na wanya no eho you will celebrate nyame ya adom a ochina na waba na ya tu champagne no why me di besi wonti rade nkoso anya wo adom ontintim nan asset se duesie so bonto rade mo ahampo da biara da sene okoko dro tie no erade ema wonya saa enkosi awie ye ne de won kwana eme happy birthday to you medofo erade nshra upi na ofoso be ma me kwama asem so no ye wo enabi mu wo ho a kwanya wo befa so ayo wo wa bla wanyini no eto da bi aya na honhomo mu nya baifu nanso osu ni won ban bi no na kwanya so madane abaifu bi a won man kasa ye wo ebe den na oba se wo ba nya krampa a wo de ano no eya atenatene ne kasa kire bi na wo de bema no ennatimi hu se ne be kwa awade no ono akoka se me ba we se wo yinyi se tugu yenti no doctor se wo nwu bi mi we bi kra na doctor nso declare se wo nwu bi na mom bi anyi se ne de esa ne na no hwa wan hwa akwada no wa ma na ni anko ne ho wa ma na aduane ani ana se bia wo yi nani ma no odane kuma se maame eyiye to metwa ena na ye ne de akwada no so obekọ sukuo so obeye de owasu adwumo na mfa ne ho na akwada na admit ya buruburu mu a akwada ne tu bata no odni ti ko buruburu no ye wie anase onya baabi de ne na asi wa ablabo kwan so na wo bafia na maame na asa ye jealous of ne ba no entu ba husu ne ban bi wo ho a no oda na di akwada na na sese abaya na so okofa ba ma bafia fei na maame no asa wo keka nsem a enye efa ne ba no hote e de kire sa ba ma no na ya na me hu sa maame kro no baabi a wo fi baabi a wo e bia onya ntete ya na se adekode potenti a wo gide afiri wo ma ne ho emu oye ofo so be ma wo maame pa to da bia asa to ne twede enso bible si di uda no wagani na kwa walwa asase so we ne ebosha wo se emrada ho ana se esombo eti me ka kire wo bia se ofo so be me na ye ba akopɛ sanso na agya ye ba akopɛ ye wo ex wife wo ho ye wo ex boyfriend wo ho ye wo ex girlfriend wo nanso no ex father ana se ex mother de eya na ye nibi eti ye besra wofo no ma ya na omuta ye sa ne se sa wo ba ni pompo wa ye obone krampo no a obi fum kuma obi mfum nnwa ana sa akwada ho enu ogya ne na agu usre so a eye pepa na pepa wo ntwa ntontwene won kasa akwada ne mebi atwam no akwada ne ye me boni bi pa ma ne hye nti no me fa nche ne da biala da ba ta bitimi boni tirimo po e kasa ne be ade a ode ayedun ene ne owu krampa nhwe ne wansi na ayi ase na wo ba na wo yes oba tan no na wo ba ne sen wo ba na oba tan papa na so oba tan bone enu ada enua no ma na omofra no na me ra ho ade ama wonom ebinom te saa
Obata bi create me wo. Adanya ahokyira bentim we gya be ma no ho. Na wasa akɔto nkola ne de agu be ma no so. Enkwada ni si wo munyini kwa so de a na ni tiri so na pampa so no wasa aba se me ba beje me ma. Akwada atuanufu ano. Oboase de Oforisuo be ma mre bia baba wande ba ye. Wo ye na nansa na okoto na tuna baba abrante no so. Ewo koto ho. Ewo koto ho. Na woda akwada otuanufu ano wonya 40 days, wonya 1 week. Woda na akoma be ma sa wonye no. Na sa wogye ni wie na sa akwada ni nyini esi ni nyini kwa so na sa wo se okogye na me atua wo ka sa batafo no mo yesa no Oforisuo be ma ne agyanum binum aya wo mo yesa no wo munya se su ni ban bone no na wo mo mpaye panfanta wo no mo enso e ma nachi na yese asabafa wo yi woni onim se ne to na wo se no enne na ho odi a wotimi sikọ enne na asadwure na wo okosu akuma no so no enye ntre ha ebe kakra no obi akora mpompa ahwe emema no na omukura pomu fa wonya hwe Okay. Eti ya catch omunya sesa emmaba wa ne mrante na yi omuma no so omunya baabi si a eya na eya ebe ya pa se de na besi se obi si me ma me yale da ho ntimi mpese me kwa akohwe no eya na ebibi ntia ento mompa panta mrante ne maba wa na chi ye ma na chi na bibia nko ye da achim no matimi aba beso emu me da ase. Okay, the nation anchor. Already nshani otie. Asama yadi abane no awre homa binum mo ofie. Asama yenka sensi obi befre no na nisu abu ne kon efiri se. Wuhia oba tan a oye waawo eba no bo nsam a ya chance gya hyehye de wakowu. Udi ya wa brabo mu pa because odan wani behwe ne atu bia na ye o maame na ye. Na wo check so na de wa ba wi ase na sei no so obeye wa. Mesisi gya hyehye o ma wu yanka ante ya osa because on de wisie ni wura wutiri mu asima pe bi na wanya ewu na afi gya na hye wato aso na wokọ. Ya ngofo bebide edi awreho wa brabo ma eyo mo maame ndi na anigye bia na ekrom sika bia nka eba efiri wonsa. Eno wada so ne saa maame ne nete maame na ye yalefo wasa akotu nsuo ba no wade abeto adura ma saa maame na no saa fo ni di awreho ofiefiri se nya maame no anka ene ne ho so na kwankro na ngode ahwe ne maame na omo aya na saa de nta ato omo pa ye ba panyinifo maame besisu ye betu ne fo a wontie no akotwempena bi no anyem onyim ya no be man de nasim no de saa yawudie ne ba ne de atena saa di later okonya awale na ekoyie no wo ma be nan wo wasa ama ne de opo masem ba ne ba panyin me mawudie de bia wo de wo se yaw no ne tan wo minimu ma bi oye ba panyin a wakopia abrochira na maame nsusu se ne ba ne betima di ye wo ne mam ndi adwuma kora wamfa ne ba na nsua bi endi akora ne temanta mo sister bi yetiri osomana no wokọ na ose ne ya betretena ne sua tie ye osua tie yetimi pon ni nyina mfa ne maame ho because ne de onim sa abrabo ne de e no wo hwe ne ma aka fi se ne papa gya no na ne papa no susu wo kohwini nti yawo no wode twiti ne baba no wa bi adwuma oye ne kakra ka na boga bi fra brochire ba oba na oye ne tima no na maame se won sa no ofese ene ye ho na wode anka be diska o wo passport was there bi osimeye bi ama wate afi na ye no maame so de na obi wira be ka ohumi na ngwada be agura maame de call ba ko bae na obe ya akura inkrata process ama na wate America minim sa maame ya America na sem oye hima ye madamfo afi wo kwa abrochira waso won de wato ya ne nyina agu obehwe ne maame ya na ne ya wo wi ase ne se maame de timi dan ne ka se wo pe no onya bibia nyina so okan we no ode aba otimi dan ka ama ne ba wakọ wale dan ekatimi so no afre ne se han ma unua ba ne kunu no omo dan ka so nti wonte na musuo nka no nka sa no wale wo be man di otimi nya we ayaka timba 5 years ekire no ukodwa atoa na ode nam so no woka kire ngofo me ba no fon woka kire me unua ho akire me se bua na ye sister ya koma ya because odi akonwa wo fie edu ompese ye beka so ne maame no kire okope bosia ebe fa ni nua ene ni kunu dan so omo nam obi awakọ awale ya wo pie free se abusua ni mu a me se gya hyehye ku wo dokunu ya anka wo pe maame tim fra brochire beduru Ghana no ato nsa afre onum nsa nyina no wosu ni su ni nya hwio awurade ahira no ene otia brochire ne ho to no na enso efie no ofim ani gya nko pe wo ne omo ntem no onya oto party no ofre ni nua no mo mbara ne maame be ka won to kwa besi ofie ho ansa no mapon party no ene obi timi chose nsa we na me pe uhwie so ye dey ono ofri na brochire abade ne nwan aba no
ni nua timi ka say no na mte so aden na wohwie bi eno no ne book of ka say what do you mean dey na ne maame say aden na oni an ka say na we did not on niam a wonum bi na ha wo de fo ade ye ku efie no masa asole bu masa ade ebi ya manimsam me say ade we ya tren hwe kama ba o ebi hia me ho me nuanom medi bi o kama free so odo adidie nti wateso me so mi wie bi na ayete say me ntaa obi mi nkiri obi o eno adane problem kira no so ko hu de atoa wo hia sa maamefo na wo bobra ya wo hu anim eye kra ya ehye akoma na anim sa mo amote sa ne nyina chi na oba yare da dem na toilet bonnet no wo nsusu no wasa bepa wo nsem sika say fa hwe no kosi da obewuo na wo check wo niam bia wase no wo wachi ya menni maame bia o ka kire ne ba say wo nya wale pada tama na ye lifestyle na ya asole no ne ani sister na kwa asole na MP bia oba abono mpatam wo hu akora no so ope no no wo ba fie na ne maame atwa ntrato ne ba no so ama MP no enya na kono so ne ba ne tena biem na ne be ya bo asesa to nsuo na maame no ayale na ne ma wodo mu nyina abrabo atia wo mo na wote weesu we na te ne to agyanan na wota de ni nsuo sika to aduro na maame na duro timisa na sika ekura ni ntimi nto na sisei na mo prabosia na oba wo nche na osra bosia na nisuo nko na watete se we ne kom hankra owura be ho opesa ne maame ni nya ahoto ba hwade maame ne de aye no enti abasra abatan amode ya ba wiasa mosa atan ne be evil dia your life ze untimi inspire mo obi asoma asa kwotwe agowimbra obi asoma asa kofa kwasiampanyini bi to ho so eti hunu say your responsibility so de ba ba wiase no say ne papa hwe no ne papa anhwe no wo so ba hwe wade amana nyini emfa na ne wotan ya ma ya ho ya yenim dada enti hwade oba ta bi kura timi kwa awale na anko yi ama no se ne ba no na akonyi odefo ne toto ka ata ifie ma wo ne yesisi fie chewa eno tan otimi de ta wo saa wonya ne hwe bo tan okay efiri se wakwa awalepa na osisu na obi entreat ne sa bi da ene ye treat za nti obesra wa utimi za na dwene na kuma achi no da bia wo ya odie sin ya na nka ne kunu na nya ase de na nka ade japade ngo mama tuma kunu na ase mo sin ya na nka mo kun ya na nka kinsen ngo no obo nso abesra wo etom da bia abatan bi o so cho mo buo mo na ni ba na wo so because ade a wo ye no wo dwene ho a wo nte ase nka menya wanya na ma me dia ni bebrebe ne tan me nsaka wo dia ka bebrebe ya kasa ne ba panyini no kofo yo maame no mayi aya wo hunu bi akọ yesi ne meya sie ne yeo ada na wonkwa wo de wo chiri ne zase mo mfa de pa bi amafie ya ye de agia de be topic ye mfa nsina ye ntua maame no mfo so mo nse so magene na me di sikura no emma ne bi wo so mo ne mo maame tan ye evil mi firifie bi m ewa abusuafo bi oba na aba ya wasi so oba akọyibra na ne maame se me hunu bi pen enti akosu agyae no waso ne sisi se ne maame kwase a do oba tan ne ka kire no se me be wo ba wiase mo abedi matem uye yesa de akura ma no ntowa no da onya ka wi a wo ye ne tamfo enti yaso yensua sa asuba na yenya ase beto ne maame no mu ni bia yetimi ka ne ye pede cho ye hunu ne sa ya ye be ko akoye nim na ne ma akotote dia mai eno ti ena yen ka kire wo ba ta bi a watan ya gensi ne ba se sa su no onyai na ne gyae mpo no se wa ye obam fom so wo sa kwa no so a ka nwiri mesra wo se be pana chaw ana so be fatete fon so mewa no pana chaw na nyankopon edum fom so ade afiri se emma ya kyede a ye de ma awafo na se wanka sa wo sa tamba de a kwa bi so maame makotodwem nyemre na anwumre wate 05513131 05513131 05483131 hello Oforisuo bema ye baby afre udin hello Asem wo 0243585878 0243585878 na yanko emfa koye nim hello baby afre odi mame ma Josu aburu ofo pacha hoye nyame wo tumi kese pa ede nyame ase me ka se fi ageke jema noki abofo mame na ekase me say na padie be ma fo su wunya na pa ene ne wawo eba na wode na adwene ne nyansa asese ne ma
ama ne ma enye tibere e wa asase so da bia me kasa me hia me maame e bia ka me wo mpe wanyi sen na so ne maame de ne nai si fom ene me ya midwife okay ene na ka me di ama me maame di edi no nti ase oh ebi me bia na me hia me papa mo wan na me papa e de ware oba so so na maame ho me be connect go check business so me wie ye no de twene no e kire ko fa se ma hwe me ba he yes training okay hello Chimeka. Good evening, Pachai. My girl, so mammy, baby, I'm free udin. Pacho, me free kuma say ya, bibinti me momiti. No, okay, bibinti, and then yeah, Juma, and you. And that dear, me more casing na nisio, and ya tedo. Oh, I didn't. Of a lumba, of a lumba, somehow can a tutu to mamma me for Nabacas me, and I will come me. Falumba me se me mamme e wo mamu en wotwe me nkwa na me yo badem Friday one me mamme ampa me asem sa me sanyina me hu se na papa pe masem che me mamme e pe me masem che me mamme bet e ja me fa ne sa kopem se me de wo ye awale ame wale ye ankosi ye eno an se na anya be ma ne hwe ansini kwagame yatete wo kese mina me be maame na me maame ne tie bibia afi emle kakra bi maame di na ne si mi swa timi bie na no ka kire me se wo be bresa maame mi di matam sa me fia ne ye bon sister ne timi frɛ me phone so se maame se wo ma fia me fie na maame aka no ho na me se me wo fie me wo dem matum me kana ni sio tata bas ei ana wo honam se ma wo men kasan inti min kasa bibia ntia me maame inti sita de o pe bia honte wonye Asem kasepa hello Good evening. my girl, so katachi baby, I'm free udin. The premier police, the ground, the group was so last. Yent you. The bomb about papa. Now, the man look out for them, I'm on look out for us. You said down and then the team here. Younger son, the 2 months, but the 2,000, but some part of mammy. I'm a bomb person, I'm a fan of papa, mammy, Jay. I never see him sit down, maybe a gate or two. Let me see that one room. No man, I got him. They said that look at the papa and got that. But some mamma, me, Jar, me, I see that I'm not doing what I didn't got now. The Panama got was at the Mahazo, the one to be had in the man got a man. The one about what I am for the crazy. Okay, was say what bonnet mamma basso, Yami funny crazy. Hello. Hello, Otimeka. Baby, I'm free with you, Papa. Hello Otimeka, baby, I'm free. TV na me you free so. Hello, Otimeka. Oh. Hello, the Tifoso. yeah. Ofoso Pizarro near me, do Gigasu. Martin Canada. Ofoso Adaruma, Mamen Falcon, Sunamencia, Yafuna woman, Auntie Memuna, and King Kersu, and Smana Chami, Opinion Smana Chami, and the baby corner this year. No, okay. Ofoso Mechiano Sansa, Batampa. Now, Ofoso, Niwana. Na eduru baby so Ofoso said the awofo bi no anasa batan binom atwiti o mu mofra no ya na ha dwen sanse ya wa batan binom ho a ye no kura ye wonchen no wo mutimi ye bibia ma ye hu se ne basmasi de ompenasem na Ofoso de na ye ya awrehu mu ye se sa mofra no so ya na batan bi tuo mu sa ni sa no anampo se wo ye ma hu se ompenasem no
Some of Rana in Yamsro, Jam Bata, who bore say about Jumayamua. Nam Santino, or better say you may so. School walk so much machinery Prano, near Freno. It is true by a horse about and Mano when I'm all and Giamu, Kinimunia, and I prepare. Noki. Hello. Baby, I'm free. Baby, I'm free, mammy. But you may be a Yentio. Madame. Noki. OTA TV no. Yenfa last call, na yenfa into apo. Hello. Baby, I'm free. Hello. Hello, what you make? Acho me to nkan pa cho bibi ti mi mo mi din. Bibi nti ane na ye adwuma. Me maame awo. Inya 4 years na me maame to me papa so. Oh. Papa na twa 50 years. Me maame bi se me tira kwan da. Me na me se maame na tira kwan. Na mpo maame na me pon ntempo a papa. Maame ni hu mani me na ya na di buo. Oh. Me sinne maame na yo bi otabo se me na bi say yes. Me maame wo saying. Me maame ti abro tira papa onwe me ho. And then you know, I'm many more. My minimum baby, I'm 4 years no before my man and I didn't make. Maybe I'm going to pay you. You know, I'm many more set. Okay, ya for friend no enyinansia say ya kase ye de awofui ye dwumadie ya ebetumi apon esanse anodene pa se wankasa maame ebetumi atan Asem kese pa eno nti ye beka kira batan no se wo sa atebie nim enanwumire sesafiri ho ne fa chopa ema oba bia wafom no wo sa akwa na so sa yoba mu a wo gidie mapase wo yade biremu waduane die mu na empo se nyame to nsa frɛ wo a oba no a wotan no a wapa na cho no watumi aye wadehie we ene madesre dia me de esre free about time ho se omoyo so omoye dia asumbi ebekoso ewo ye fiefie mu ye ko computer so dwedie emra sisia Abode ade Tinema no tutu no oba mi tini kura so wa tutu ayo senior me ye ade adanke ba product ayama mi ti de bia me na no mu no chef danke ba product we ye dank extra we no ma wa ho tutu ni na ebeja senior na mi sisi ni nso e mi sisi ene o so no problem there senior o si ye dank proke okay sa won dank proke a okay sisi ya we ni na ebeja sa we de ya mi shira mo njo ba ka danke ba tonic muni ma bi o mi pa na se na mtumi ni na na mtumi danso mi ye bi no no o tale me taibo pa sa si ya dank fight proke na so so koko ya bi betena me so ma me je me ho anje me ja me na mo janko na afi esefifi me to mtimi kura mfa me to ntenase na so mi sia dank fight proke aboa me pa yini na fi no yeti madema ho ti e bi beti asate tele boy ya go Enro oba penfo oba o ma akwara no fo ni akwara woni mfie dumienu entumi numbi ubenya bi wo herbal shops and pharmacy shops a ewo man mu freyen ewo 0244017556 ana 0266593330 FDA adjegede nkrato yi ato ebi ti abagosi se di nani abaya no mani di mu ebi ni pasu eye die pasu esa do bi abo mo baji binwe pasu abo mo baji binwe rana benu bio pasu abrim mo so mo baji binti fifue maminti pasu na fifue wonu mo e fue one papi pasu inti fifue maminti pasu na fifue wonu mo e fue one papi pasu Nyenyense
asem wonto manipa wonya fidu wotwe ensese apemfo nom hyene nso se FDA agye dwadie nkratoi atum se opedudu etu a fra homa turufo 0533 770 490 after you Mema wakwaba eba life care. Jaye body therapy, body massage, and also aesthetics. Oba, upe wider hip, big butts, body brightening, and also upe se appearance eluku attractive ana. Jaye laser treatment for all kind of skin conditions. Say stretch marks, birthmark, dust force, and a ajo hunam aboso any for any tremu life care yawa anu ye at the mouth. Life care, yeah, body management, and also weight loss. If you are not overweight, who can say slimming down, come. Now skin or answer or body no. It's me a little for any our life care, your Kumasi Edun, railway police station. You need just for construction and an air direct opposite. Message over for life care. Our 0540 588731 and answer 0203 18 9090. Life care, your life expectancy is assured. Adi, oish. Honey, I never surprise you. Edusa herbal mixture. Any Edusa herbal capsules. Who's a down complain with sisini cocoa? Epe anjiwakade. When you drink a sipan and net. Because the brew a yama money mema a yoku sisiya redrook simpa Edusa herbal mixture. Any Edusa herbal capsules. Edusa herbal mixture. Any Edusa herbal capsules. Emma meme jina brand. Na yemme. Na Edusa was the me bravo we. Sweetie, when you come on mommy I drama. What does ye a ye chuma? It's a living testimony. Kona kwa Judy. What can keep yeah, damn sorry. Obie to I just append for. One woman for down for. Any the onion feed do me. FDA Aji Edwadi Nkratoi Atum. Well, amazing edition. My work, my life. What you must say? I was saying my Dubuachi. When Yamiakua was food for thought at this seminar. Wow, you were Juma Penny, I would do penny fierce to sell person worry. Obana Sabem, I feel project this one. Yaw Osei Aboagye Oforisuo. I want someone now. Liberty Conference, February edition. Was my work, my life. Yes, I'm a fidelity at your crown, a trade rules, another Tronom, 28, 1 to 14. My work, my life. Jumadin in Abebaso, a damn minute, 22nd February, Kumasi Jubilee Park, Panusia pepe. Ajum to phone in here. Yamami Diana Hamilton. Yamami Cindy Thompson. Emoji music. Kwame Jedu, the resident worshiper. Na Edano. Oh, mine ya wadu watch. Jai Rebre. Onyamede Mustafa na tadi fetch. Obejina. Obemman and Sasso. Na proposi prempa ubu du poko. Yenye ankupon. Wakrosa. Obepona tabe no popo. Obetu tiona tutu popo. Edia popo wabronsam. Nenyame ma ebedia. Liberty Conference. February edition. Oh, glory. Hallelujah. Okay, where you Sompa Asem Mpe Nipa asantma gia tum anya asem ketu akra na de wo ba no anya atrase enwa da wo manfo bekaya yetabira asem bi to ya proso na abrante no wo tachima tuabodom aye fene can promise ye can promise wo bonwumu we de wafadi na to no so emse di ne ye ne de na ufadi bia e wo se uyi na so adwuma we de nye kin promise obonwom we ye kin promise one ma ekoton bidie die ne si ye eno ene kin promise twetwen komo sika no onye gi ni nyina na mmom kakra ebedi ni ho no wode se ayoyo wode sika no aba enya asem ketua eno omna samwa ka se kin promise de beba eno nti no ken de aba eno nti ye be ka kire ken se de akamu no eno so kra ne doso eno nti ye besere no se wo famra ma memo akwa aba yejo aba pa bibia aboko de mbacho nyame adom bia aboko ken promise eno awode sia yoyo tie sei no o calculate esika na kasa yi mbacho aka 8 million 10 cedis 8 million 10 cedi eno ni bidi aka
Aje do be tan ni nyina obeje. Can promise the beba. Nti enwa we dey eye show. Enwa de ya na no pa ya na e second di sika no ba. If you say enwa mframa e fa ne ho ene omanfo ana e fere wotua bodom nya asem ketwa. Na brantie bi frɛ me duru fia ene se opeso ka asem bi na nso no ama mframa mu no ontumi enka anam so yo ne me da ase. Eno ti can promise a dini bo share so. Maame wo gidie said ya ka no betua. Eja mini gidie. So betua. Because offer na the way osimi kasakra no. Enkyere se ewo ni muso obetua. Wo dia bedan yen. Se ka wo dia na ka afre na ko mfa ana meboa. Eno nti no nya gidie bibia ye de gidie na taachire. Watema se. Kwa ku can promise abetua sika ni. Nura no me hu de wani mu. Unse me no me ko sunsun wi ase no. Nura asem ne ba sa no. Me mente se nkrofo bi omuni ma wiade. Ya ye bohwema. So nura me hu bibi se. Ye si nipa wonye na ye fidie so ba wonye kra wo ye mre. Unse nura me de me lower no. Me ready hu se onfa bi niye. Onfa bi niye. Enti promise se wutie na can promise wadaroma. Edi can promise na nkasa sa guy na obonu mepenasem. Eti edi ni be can promise na sky wo betua. O na wo kan bibi se sika na da na manfo se na ho bia. Me ko sunsun mi asne da ho. Eti can promise a wo so wo hefa. Tua bodom mi nua me so de aka no. Emama ni mu ase. Me sira obi abetua wadaroma. Eno amen ofo me meto am vision. Hwe me da me na o. Fast am ye. Be mama uso ni ma cho papa ni can promise and promise. Ye. Eno ye nua ba bi fry. E fresh e wo betia o se wo de bi adi no. Me sira wo de bi adi wa de bra. Na won so ye ne can promise nkasa. Eti we 80 sen. 80 million 10. 10. Can promise betia. Ken me so nguma ni mo ase. Adamu amenkwa na me ka bi ma wo. Ken. Omo maka nyina na nka bia ma wo. Ken mama ni ngwase. Mami mo nhire e wo Yesu di mu. Ken me sra wo betua de aka no. Mami tia can promise aba betua sika no. De o se da ho no de aba. Ofoso. Me kan bibia sa abrante no o. Me yini be jana na bia ba info ka ho. Na no de. Oba bi obenya be ma bia wo wa ho brase bibia o pa choro nse ma yetirimu eye de kakra. Waye bone. O se ma me nkasa oba pa minim se ma ye bone ntina afra me kra me. O ma won nkasa kra. Enti ne yini de onya no o twa ni ti kra na o be twa ni ti awia sa ba be pa ni chodri ti ne si so apa ni cho. So be wu ansa no akonse do. Ba de se mo aya de mo na baso ne mom ya kan ne doso. Na no kwasem. Ono wose onya nkwaje wose de ne nsa aka no. Enti animu ya na mesro omna samu ase. Wo betu hu na mo no ahoka cha kempo. Brade. Jabodom said de aka no. Ya pese ene ne maami. Ekwo pristia ho. O mo je ya no. Wo de ya de animu okọ. Omo fa my we no anya se wadi ne hu ne etuo na na de ne baaye. Etuo na de do omna samu anya se ena me kan bi ma na wadi ne bosha so na me wo vision wadi e vision. Wadi mo samu na poni ne de ne bi man na se. Ana we ke jam la de na wo pe ni bi. Omna samu anya de wo kan abrantia no de odi aba no waye ade na mom ya waye ade ne nkyere se de aka no ma ne wo ho. Emo no nkwa nkwadan ka ne bi omla ha se nom ni any producer na ma me nyina nkọ obochreche ye se weji bidie ne bag baako weji mienu weji miensa ni ehun se ka no we say na wo ne ho we say na wo ne ho ntine ne ye dan ye ka ne ye dan ye ka opekura mpa e betimi amana yi ne ho efo ndo nkọ kire ye ni ehun a ye nim kwan ye befa so ye be dan ye ka ofo so me das no okay the nation sanka yeah okay promise it is am green so ni no nim so betuma ye say no ahwa anye no man ye say we dis ka no we would obi die na betu ya ka foforo adi pakro wadi o eno na de course o ye ya nsa na 35 ne nsa be ka wo be send wadi endu de oni ya na ya ka no nkwaje mena ni manim ya o ma me nko amemfa me de me so wadi eno akwa wa ya nsa na onya 35 na no pe wa send ya mamu se saafo ni itia o so be fere kura ka to se o de me so me ko oni e odi obi de na akum obi de
na ade wo ho sebe tafracha odu obi ka sika ne da wo dem junior na wo se na wo twen me be gu anum asanse na wakotam se sika na ba wan na be yesa wadi adankofo ka odi ka ma so da ka na adwubon se difo sama no afren papa we dem sere wa mi wu kina wa mfa we na mama dia wodege boa no anu wa so na afi akili obi dia na wadi obi foforo ka onya se suban wasi su no obobra obi sika wo na ade ma na we ye mu aba so wo ho o mra metu aka ni mfiri ona na ni munyam nkoso ntena se ma no onya se agro no ne ye die no aka 85 ya to say 8-10 said you can the 8-10 no famra meso so the ntwatia na asem fa na asem tia can promise uye ni munyamfo ka obetumi adi kuro bi so man hene nanso de uye nti ye besrew se obekọ na wakọ akọje de aka no mpo said ye ma meti aka ye no bra ne ni producers ni nyina akọ ne enko da aka no na ho tumi sound sa de ebetumi aboa wakoni ansa so kama pa tuabodonfo so amofrɛ ye ete can promise to madam wase papa eti can promise onini huni ebeboa no yakoni odifo Samuel Prayer and Council Center enko twetwe komosi madu so emra isi asem checheche mienu egu apro so ene yebetu ni sere ene abasa ne asuamu ade enya asem ketu akura odifo Samuel ne ho adanse no edoso che wotwe hunwi sanse papa yi mrante hene ne ma me hu no na oyinimonyamfo nyame ache na doma chede omanfo atene so mfaso enya asem ketu atifie die na wo ye menhia hemboboa no ajaba family house ho na odifo Samuel edini dwuma kwanchere ja akwanchere papa ofia ne betwetwe komo nyame nipa memo akwaba Oforisuo bibi aboko de asedanka nyame bibi aboko na so kama pa jakoko na so jano di aso na mi wogidie se asembiansi wa hye tuntumi dabi ada na obi busam sa ade no wa hye tuntum ko London na mo kala mo ani je ho abrofo na nka se mo tuntum che atale bia tinye se abrofo ni nyina nye London kwa abrofo ni nyina kwa America kwa na yi wa abrofo pe atale tuntum cha atale bia hano o de share sa de mo kan kasa asemo asi BBNC jakoko na so e wo manhia hembobo ano odifo yintio yo Oforisuo da se bebre ni achia wa hwefo na otiefo nyina na Oforisuo ma me bi di ekuro ohun ni kuro no wose henefa no wonfa nchini nko yes etiefo mo didi emfa nchae we say enye easy na wose henefa diabetes aye no ni 9 up say wose doctor kura so betwa ne 9 ena obi di ye ho adanse no obi pie jakoko na ni mo manhia hembobo ano Oforisuo so ma bona friend kanka bi no meaning de ne on se kanka bi wo mi no e wo kese na ne na bebre no kokko no na ma ne kope baako na ma ne kope brodio bi de apepa no to atwene wo toilet achi so ho aka de baako yes asofo na atwen me mfa nka ho so ho ena me ma ne me kira ne de on fa nkonkoye Oforisuo se ekuro ni nyina wu ekuro na ne yesi ebetwa ne na ni nyina wu Oforisuo obi na ni ye ni wisiwisi wo hunu hwe o da bia chese na ni kwa na ekofom afedi wo hunu hwe o nanti a kire so mu obepie jakoko na ni mo manhia ahembobo ano woni so ni madukuro mu nsuo gina dwe mu yes ana wakọ fom da on se ya dua bi wa ya na si kwa ho se na ni hini na twa akwa mu se na amanfo obotra huri bi wa na ni hini ni dasumie ni dasumie no betwa de wa ase no na de aka dukuro mu nsuo aka de ba ko yes na de be pie jakoko na ni ma kire ode be ye oni no ebete okay Oforisuo obi diabetes aye no chese maame no wo se hini fa no wonko ye obepie jakoko na ni ne ho ato no obi obubu agu ho tim ontimi nya hwe obepie jakoko na ni ho ato no wobi cancer na obedi bi free Germany buy no cancer no bibia be pie wo jakoko na ni eno de so betenete enne ne ho ato no edam krakrakra edam ne de bia omo no be pie be so krakrakra wa ye krakrakra mo de ni free school ne buy akola no se obi antimi so no mu be pie jakoko na ni mu a ye de ne se ato no so afin ye kira ndi onko ye na akola na iko no school Oforisuo chese obi awie school wase watena fie 12 years onya adwuma nye application bi ya de ko ba bia na refisu obeduru jakoko na nim na nyuma mienu na akasie mienu na ne wo hunu de onkoye nyame otu obi pevesa ene wakwa ne sanka maame no
ene ne ba no be pie gya kokko na anim enne visa no edam phone so sisi enne ya yakwa kwagye aba ofoso kyese edie na nipa hwehwe be pie gya kokko na anim a wonsanka wo bisi be ma bi ibu no kwasea wone na tena ene na koye kokko ne ba ye na be ma no sese papa na firim wone na kwotehye akura na se 35 years ho no wa wo ne manyina papa ne firimu wie ya fa abusuafo ne ka kire ne se asase na omkoye afu ne ya abusua asase enti no maame ne nya bi yenye yi abusuafo no fa kokko ni nyina na so what wo be pie gya kokko na anim no enne wo mo de ne fa ama no ba bi kura ye no mo de ama no wo bi aye mane ofosuo mane no wakwa wonya bi wo be pie gya kokko na anim ne wo sesa gold ni ti say no ofosuo obi ne obi aye ye me enche o de ye me enche ama no waye ama na ba e wa asante achim ha ya waye ye me enche na na ba wo wono ne fa no afa de wo se wono washa aye ne fa na ma na ye kama no nani sa abre ne de wo se wo ma anchafu ni yi nti wo me yesa anko kamfra ne de na wantimi anya no wo se wo ma anchafu ni yi nti wo me yesa anko kamfra no nchare foforo na papa na che wo mpene na mpene chena obe pie gya kokko na anim no papa na wo mbubu no gu wo be pie gya kokko na anim wa sole ofoso edie na de bebe manhia ahemboboa no ejaba family house a ebe sa akọ obi se wo paawo wa ya wo ne ma obe pie gya kokko na anim ne wo nyim obi se wo toni ayento obe pie gya kokko na anim ne wo toni ayeto obi se wo pe ahenie na duru no so ya egia ma obi ofoso obe pie gya kokko na anim na ahenie ne ye ne dia ohun wo ba bi sisi be ma bi obe pie gya kokko na anim ne wone ne awale ompe no na apɛ hwan ofosuo ija kokko na nim de anya sodi a agoro nim e kene yam ya adom ija kokko na so anokwasem e wo kuma se manhia ahembobo na ija ba family house ho na nyam ija kokko na so tumi ni ya adwuma de na ni abere na emepie mu wani mere ye ma se wani abere nko a de ase opa bibia hunu na opa adanse adidi a e ija kokko na nim anya ho a ehine fa na e kene yam bo cancer nkoso ba bia ka ija kokko na ho ukwa ba bia so won tietie nsufi obi wo asma nante abere ma kina abere ofosuo so wan tietie nsufi mu ansu papa de onya bi nsa no fi so wan bepie mu manhia ahembobo na akopie ba bia wan kɔ cancer utie ni ye me se so wan pie manhia ahembobo no ye wan kɔ ba bi na akopie ba bia na ankɔ ya wan kɔ cancer blaja kokɔ na nim kina nyame ya adom a efiri kina ɛkɔ obi bɛka sɛ kina nkɔ da bi ɛyɛ na awotwemu ni nyina kye sɛ Sunday na enka ho na kina nyame ya adom a kokɔ di ko ja kokɔ na so eti die na ni abere no on tumirika no omra kina e kina yam bo ampaye anoma akora ntwam wo wiem e kina yam ya bo a nyame beye nyame am ya yera ko a sade e obi kɔ wokɔ sirema yi e ka kina ne sɛ onfa ne ba nkɔ na ɔde ne kɔ a onfa ne ma ɔde ne kɔ ya wa amfa na ama no ye prove nyame tumi kire no obi ka yerai e ma ka ne kɔ pim e kɔ wom di kokɔ divu a obi pie gya kokɔ na nim ka ne sa ba obi dv ka e kɔ akra obi wia mazi ha ya wia ka ne kɔ akra obi pie gya kokɔ na ka ne sa ba voso e dia na wabeduru gya kokɔ na nim nyame ntimi nye obi na eye ne ba o na me bia ebo ho ya on na eye ne ba obi pie gya kokɔ na nim no ma me ne firi wa ma ne ba ne nya kwan wale okay obi se bayiye no wo oye bayiye 75 years wo kum ne manyina ka wan na ne ma ne yesese aka wan ye adwuma kase wo kurom a wo mso won sa amfa ne na wo se no won fa ne ma enti no wo se wo kwa ba bia se yam tutumi ni mfiri no so wo kwa ba bia nya yie wo be pie gya kokɔ na nim nyam kopon fa am so yi tumi ni mfiri no so emma me suma no kire ne de onkonkɔ ye wo mu bayiye camp wo ba bia wo mu hia no emma wo mu bayi hima ne kɔ ba ekɔ kontɔ wo fia na papa entɔkwa no obi ya ntiri nkyira ase no ngoko wono susu onko yi jani firi so onyi mfiri nyame tumi ye eti ofotuo gya kokɔ ne ye adwuma okuma se manhia ahembobo na jaba family house a chase ebura adwene ne ntiase so de na ni abere na emra e kire yam ya adum akokɔ de ko gya kokɔ na so eti number ne ye 0246 66 71 17 0246 66 71 17 050 45 88 454 0578 40 55 19 0246
0246 0246 0246 0246 66 66 71 71 17 17 050 050 050 050 45 45 88 454 0578 0578 40 40 55 19 Osei wo Kumasi menshia ahembobo ano. Okay. Jabba family house. One jakoko na so. Yes. For so many by free akuya. Doctor out free America by. Okay. And the husband so be PM. Ono so ye soldier ni wa America. Enti no doctor to soldier. Okay. Omo nyina wa America. Omo be PM. Omo show pa. Temptation. Omo si jakoko no so sa de a na che se. Nyame tumi ye adwuma. Enti omo show pa. But before chiam be am obi anu husband. Okay. Dwamana echine jakoko na so. Jakoko na so America samsa na ayemi basapa. Last in comedy idea ko movie we say je me kita passport in the visa. Na me dey man abati si an. Adama ka me kotan. Ye o man ko na me je chiridi. Ayi bema e wiase na hokwada. Me na me ka kire o se mi obi a waso ade bia no am no be nanti o. Na mo de ya munidi nkrofo bi achi o ma me asora kompa abo papa bi abodi fo sama ho na wanka nkire ho. Na o ma me akwa ma na o ma me antimi anku bi na odi na chi. What 1 of 70 years na so. No be say a baby who and so. Now, what was 70 no beso now the other. O get them mucho photos when ye about dear Matimi no 20 minutes. The idea ni bia what the assay. Once was my bass. We no say see in the Bible the cabo form land to brim. What quotation say? Be there. And you know, Miss Srow cabo form land to brim pa, can cack off from where. Pomodin say sabre ya na eze otu anamu na mo dem wons what dey make catch on ya mo tete to no menu ofosu papa na mem hunu say ewiase na for kwa fi say papa bi ba na ho waji ni kokoo sika na sabi ase ne da aso wodam wo win sa na waye basa wanso bo nsa kana no na ase de sabi wabodam no sa na de ne ndi kokoo sika no se ojibe 600 million wo medu fe na aka be 150 million wo hu de ode be fa wo ye den so na ni da ho ma nkwaje wo ma oni na chi onya gin so na se okọ nsan bia no a e ba na aka kitu bi na papa hu ye mi hu eno wase se ensan nyina ya bibi mem ha de abe na ye panyin osan wasi you abe hu bibia pe bibira me pe ne bira me pe ne papa ne bira me pe hu anwa panyin hini no ene wode niam bi kan de yo no ana yi na wadi ya de bi so onko bolas no onhwe na chi no onto mfa na chi ni hu woto fa na chi tuguye wokogin sika han anwansa na kwesi so obo ntuo se o mu ya no mu de nsana hwe nani no wa yensem hunu no aba fie ohu enti ewiase na hokwa wo ye minim so obi ba ho oba bi ba odi sun ba se eda kro no ade sika be ya aduane amani kunu dan ko na ni kunu bo ne kese o kasempa na adane bone eno wase wo wankasa wa de no kwa nese se ma okọ wo fie na o mo ma wale yese wansa obe wa wo ba mi ensa makama tinke ma ontana ho ani kosua ebe papa ansa na wako fie kire ne ma bi eno ma mi hu se wi mi no obi na mi sua ne ma bi pa sa ne ma bi no ama timi agyaye o adeketo abi nso o wo mo ya sa ya anom no wo mo se wo mo mfa adekasi o se studio e pese ese no se si ani awie ye ni ya e wo mfiem endom no mji adeketo em no ma se na ma wo mutiri mo de papa ntintena wo kwa wo se bia wo tete wo kwa se mbo wo tim se wo ya wanka nipa utwa ho acha no wanka sa kwa nim se o mpe so na wo ye endidi entina se wo tena ho se wanka se oni mo koye wie wani so ba wo kakra bia no wonu ade achi anso na wo ko ho na ade anu ye ho ye za ko entina me che se wiase na wo kwa na wo konso ni efro ni wia na ati wani no anu na wo bodi fo sama ho wa jaba family aso na wa kire se fa we tu afa we so anu na na ye wo nwa wo do obi tu no ho enye yen because onu ne de no e ye nketenkete am ye hu se sunsum mu no ye nya de kese na ya sa de na nkante na mom ko mu ye twa ko ba ko abura egu fom sin de o ma we endom no mo se ade o mu nya de kese enso ntu ba no wa kire wa de ketu abi to akọ bi masabi akwagiju anantwe ne niam anu nche se be ye bise eduro bo ho awonum ensetere makrotim se eduro we de begimi entime sew brodifu sama ho wajaba family house ne ja sabi aso ne a wote ho a wo de ya ma wa chinye wo che Thomas
de obeka bi obeya no ha na hwan me bra bi kra ha na hwan yakwaji ntika die obi nsema no saa obetena ni na okura poma no de mesro saa bere no ye kire agako fie kura to kura wia na na mrante na we nsa edu na obi na wode ntoche be ma o ko da wia na behunu kwa ye kire o enti saa bere a ye kan tie enya soden na amanfo adanse a ekoso wa Jaba family house emu hemfo ni mu atitiro akese a endi mfom di ntudwa wo so saa na wotie o na bibi na aye wo saa enti mesro so wo ba ekwade be bia ma ama adanse na adenti wunya me kiriw wa kiriw to the sense say wo de we bibi enye yi wo kɔ na obi anom nsanse trema na odagatem na obi nso akoto galo sin dem so ronam ho ade aye bebo na baso wa na enhwɛ me mu abaso ni ento akatuem enye yie ti se wo bedi hene wo ton niema bibi apese wo ye biam dem nyanke bra papa yo na oma wo niam fa niema ngu akwam na ade bo kora wo bu pass na bebo nso se na nye ho a eno ne ye ka ho asem di number yi na bra bi bedi wadanse wo Jaba family house na nso ofata danse die 0246 66 71 0246 66 71 050 45 88 454 45 88 454 0578 40 55 19 0578 40 55 19 yo kumase menhia ahembo Jaba family house jakoko na so echena ya me adu akoko de ko omna sam ofo so se asema ye kanyina no odifo samoye odifo bi ene na gya mo ache ti ye kana asema ye ni ye ka anokwasem nya Sompa ni no nti nipa bi afa so ama afa me ko odifo samo ama sebo ko ba ye no oko no de sin no oko oba no de sele na eba ye pese ye kanya na se dro beji watrema nipa bi ye Thomas de do ye kan ye kame anopa bi ase me ye ba adwuma e fo odifo samo oko pe no ma ye ko because obu a ono obedu ono afre me omo maduru ho ansa na me ne nkola ne kwa kasa se opani ba me ho ana ofre me ofo so nipa bia na me nsa so bia ko odifo samo bia no e de ngwa ai anije na eba na de wo muni tama ye wo fie ni ho ano nipa enam papa yin so a se binyankopon de na ya adwuma ma omo nse nkyene adadi ne wo nipa bi ho no mo a ye kanya otifie kura na o se on de wakoba bi se ba ye ka kwankyere pa de a odifo ya kwankyere ye huni no ma bebre nya men ka se ba ko na mienu na kwankyere so ye kakra bi so ye akwankyere akra ye oyira yi ano nam akra oyira ye no ne me fresh yi a ye de ne ko mo odifo somewhere ma me na tempintin kwa sample mafo wo kromo ya bo chese o ma bonyenya omba ye ko odifo so na akra na ta de pa wo pe no mo mfa mra o che na kwankyere so insure tene mo mfa nkogum ade be che akra no be ho no ampani ampa that sample man we ni committee for they akura yeba on them say yes eti wo kire obi wo di for some wa enye hu na obi bepusa so di for some wa hefa me se manhia wo yaka jaba uduru manhia filling station traffic light na kromu a edo na traffic light anyini na si asanse konkron so ntino ense da uduru na so pejaba free ni fie ho da busu fie ho no di for some wa obi oba be gina kire okwan bi oboa odi for some ye adwuma e free adwa de kosi memenda do pom no menza meboa wo so wonya asore ya na mafo de odi for some wonya asore na kwancho de be man wo so udu fie nese de ntia na nipa bi wo du fie na se ne refie wo san ko busa no no de na adwene ye da bi o me se ade na wo kwaje 1 eye gidie 2 de wonimu no sa frɛ busa what do you want? Acquire na otenekam kwa trotro driver. Otenekam kwa na spirit ne da. Ya ka asem no so be ka ya. O ba one ne mami ensem. Na na asem awewo. Ne ye ko difo se wo wa kwankyere no. E ya najuo. Wo betimi o simetimi. Akoda no ko ye kakra bi o.
eya na dwede ba na dance ne kakra nya na dwede so ma sama pop ti se de okay odi ko cha kwantre bi a nkrama wo krom woni ade ade nyina ko kedwa me na ko ye so eti de aka nya se number ye tudwa bo more than fa no china ko koto oba koto no akasa okay 0246 0246 66 71 17 0246 66 71 17 050 45 88 454 0578 40 55 19 0578 40 55 19 Ofosu yewo Kumasi menhia ahembobo a Ejaba family house echina nyame ya adom akokɔ di ko jakokɔ na so menhia ahembobo ano kwa dance yenko a obi ye na wotwemu ni nyina chese Sunday na enka echina de jakokɔ na so entini ofosu ye kɔ de miya me nua ba na me se echia ne bi akuya ofiri America na ba wo doctor so nkuru ni soja ni na nkuru ni soja ni wo ma bere yie ansa no mo akuduru ho na entino esi de obepie mo Ghana wo jira ho me kakra oni nkuru nyina ochia wo mba bi wo mo Kumasi asokole mampo okay ne ma me nyina he ma me so de ma bena obi afre na bere kwabra ya no di for summer prayer council center and ekotwetwe nkomo no de wo ba no ono so aba bedru ye obi ka kire asanteman ye obi ka kire asanteman ni obi kire asanteman enya asanketwa we ni Sompa Asem Mpe Nipa no we ni dia asanteman gi atum no kede ni akwa anim ya nim ten na ye hwe enya asanketwa kra ada wo sesei wasase ayira menkata wanim nye dai wadi ayira ye hwehwe ama sa de no ka kire mentem akama na ofo na enwurem 2025 menye sa adwuma no wasase ayira ya ton wasase wo ba beje wade na mekata wanim na se obo ne din a obahu nipa kura na ade ayira ma me so ofu se bekata wani ma me first story foforo nwurem afi we menye ne sa wade ayira ye bepe nya pa asem pumasi bre watemase na aka se menkata wanim ne ebo nipa kuro din a ebede wo hu se asomasi ana wo benten ma mememo akwa aba oba tampa bibia bokode ye frɛ wo sei akwa frempon firi hin ne baaye tano dumase aja kurum emrante ahini kurum papa kurum nyame fa kete chobe makransie ye nwumre mame wa mame wura hopa be mapa no ay asemu wa mame wura ho nwumre pa mame wakosem ne sen ya Osei Asem Mpe Nipa Oforisuo Aboagye memoa o akosem nyina ne se mini mi wura ye frɛ mi saframpon no headmaster ebo fa he ebo ofin so fine Inti 2010 no ba retirement. Inti mua ne ba no obeji asase ne de ma me osokoban. Mua ne yare bi ka ne yare ne makoa ne efie yare. Ti mi ni chini yie. Ti unya ben fie na nam da so nam akontrum ya me sa ne yare. Open na yare sa. Me pen na yare sa. Oh. Inti munu na mi wura ye se me sa mra na mra sokoban. Na me mobo na nana manie no de asase ne ma ye no. Sanya se bia boapaye na yare nipa nso wiase usaya wi yare anokwasem na nana ka che me se oh ono de ono ani pem no de asase na ma mini miwura motoye anase odi ama wura na che sa de odi ache miwura me pa cho metoye mi me be ukura won krata wa din na wo so Mr. and Mrs. MR from no ke yenti o enti emu ana papa no akokran kan se oh me de me hwe so amam akokoro abe no na nana ye ta asase ni free ye friend say ya mi ni pen mu ni e ho me na me kunu yare ni na nano ade na ni ne wo fa ase e wo he fa sokoban e wo he na wo ho wa na wo ho wo me pa che wo film wo he na film eni nti mi wura no ne ho to no wo fa no be mfie na ansa no wo fa no
to wo fa no na me sa me bae no na o ma sa ton asase na mo bi foforo a ye hwan ne ton ye jebi wagye atum so ne ton ye ono ne kan sika no gu ne nsam ne ho na moto no anase ono jebi na aton ama obi nya wo ton ma no ne de aha na mo adaro ma mo behwehwe ama me ne jebi no ena sika ni si ne nsam an de koma nana no enti tama mimi kunu no ho to no isa ba na na wu enti jebi no na minim no na okay na chese jebi no na kai sika de ma nana no ti jebi no so na mukosi ye ti se jebi no so wei jebi no wo ho ti se asase na kwa akosi sei ti se asase na kwa akosi sei o ma sa ton am owura bi ye fe ne cosmos o si fiesi so no omo fitian se ma me wan hu ehomre no na me wo esem no ha jemi kuna yare fe it was in tem ni si fie na oba ya omo si fiesi so no uko jebi ho di asem no okan ye enti ma me di asem no ko shrage ofin so e mo mo invite wo mo enti wo mo invite wo mo no mo bae no ena wo mo there's a abo wo mo enti e ma ekoba se me mfa lete enkoma assembly man a owo sokoban ho no ma me di letter no koma assembly man no me de koma no wo ma ya busuafo enti no mo ye me ko ne bra sa ena me yese debi enti ma charge no kra no misage me fe misage man owo fin so sisi aka che me se no mo ye no sem de kokoto a obedi adanse ena so sebe mimi kura ni mini scam de be kokoto nko egu me so na me de be da mo se mo adawro ma o de mo na mo kebia ewo mu ena mo so mo hwe kunafo nti mo so mo ka sem no mame eti sesi a no me pese me hunu se oba ya yasi da asiso no hwan ho na akoye kobusa ne se no wasase ne woyi anaso kobusa asase ne ho asem ko jebi ho ene o kan asai ene o de me ko abusuan ni mu ba ko efe ne nkansa to de me ko ayi no emu na no mo ye me ko ne bra no mo gitum so mo ne ton ye ho no na me de be da mo se mo adawro ma mo fre jebi no na nipa ko ton asase ma cosmos no oh atwa se si ame ba wate na me pensu bi no me bra ko papa ya konye kope mi zo drink no bi 5G mi za no bi so ewudwa so enya asem keto aponto ne abadi nto no nyina da ayiyo no nyina eye mizo ene 5G miza ena sabri ye de ejo na 5G miza no kwankwa amrante no kra chese onoma ho ye den ye papa etimi ema obo adwuma kra wo mpa so enya asem keto akra mizo drink no ye wo mango flavor ene o miss fruity orofo ye ntobi ne fa hye fridge mfa sef ya wo ho manager Daniel ewo 21st kinekehwan overseas ye kwa ibenya bia to ewo ho Bikan supermarket abawa ewo anomanyi post office Mama Esther Outcome Royal Ventures Baptist University mizo 5G miza na Sachi Enterprise ewo asafo abincho ni VIP car park no ena edi enhwe animu epoe mantam eyekwaku okire yenkɔ na woba so ame haso dia KF Kinju Enterprise oni no hotel no ena edi enhwe animu mizo 5G miza ibenya bi ewo clinic of the moment ye otu yade asesa yade ase na omanfo ehun eto wo mu san wo mu efri yade ho se medical ka cho se ama me ne wan se yade nipa benya so yade kru ya 21st clinic ene tu yade no wase na yade a 21st clinic wo de agidi wo wiase afa na nyina sciatica na sa sciatica ne so sisi afa asire mu na akokoma kosu na sintim yade ye papa anya asem ketwa yade be ena de 21st clinic wontumi entu ase yade bibre bia de free tumi anu kosu na ase yemfa nko 21st clinic no ntu ase emfama ne ye kan fidie dia laboratory ho fe papa ye ko 21st clinic orofo wa sheta Ghana be bibia na nsan ye ko Europe ye bese ko South Africa yakotu yade ase oti ho o ye dey na kumase ade ye ko pese ye nya yare safri siatica ne ho na yade bia nya yare sapa ade a na eye ehwa overseas wonne Alpha Radio no ene bo ho pa kuma cancer cortes ewo obuase sa na domi market ho popuni mantem kropum enkran sunwane nkranza tachima 21st kini kozinye minie 0540311311 0540311311 edu papa bia badwa so
obi obeka se aduro ni hobia ka chen se Oforisuo Aboagye woboa na yade ne be yew na so anya du papa de a ene na yade no ebetena wo so a koko ye yade boni o na aduro aba na aduro no de ya 3A cold capsules cocoa master ena me kanfo na me de ama orofo koko yade boni se de me kan no duru ba buja na moja free mu ba wani so ye wisi udwade a wo honam eyo hene poma tu koko ne tuatua tu ama untumi entra se ye adu papa abadwa so a me kanfo bi de ama 3A cold capsules cocoa master 3A herbal center omo ena de adu papa wi enso abadwa so kolinaka ba dani herbal Mr. Herbal apidank ye kwa yibenya biato near the 2 cocoa na so 0546 107 107 0546 107 107 Express Group ya kwantu seminar ya fankoda no ya kwantu seminar Express Group ebeboa na anyoma akototen ediaman na se wukosua de ana akoye walatu asa wo broni kro manya sika odofo ya fankoda Express Group no mo Canada US UK Australia ehefa na wukosua de odofo yenkoi na kwasi broni kro yenkoye adwuma na eye Express Group na ebetumi aboa pa Kumasi Accra tema East Legon takrade sunwane tamale bibiani okwa ubehu Express Group ewo ho 0249300448 0249300448 Express Group na me kanfo na me dia ma no orofo ye kwa dusa herbal mixture edusa herbal capsules eye adwuma ma me edusa se brei ede yade na abeda wo so orofo de na akoye nkonua adaw so ayade edi unya edusa herbal mixture no ewodwa so sa na edusa herbal capsules no ewodwa so yetu koko na se na afiri so kura orofo sisi eyo ya eduru ba bia bema nkomwa no ho ayemre ukono ba ko kaskala enfa enya dwuma eno ntini ye ka kire se honam ya bia no ye fa nko edusa herbal na edusa herbal se men kan kire wo se ya de bibre bia da fa bedan no wate enura da mami ba han wodi nyuro no ba na man ani agege no mo sresre efri se eduru mbama mema gina so pa no yakwa adusa heba mixture ibenya bi ato ho o so ame mazi makro goy filling station ho na abehunu ha na ko enkran so La Paz wo Las Palmas nchen ho yenko adusa heba mixture na enwoma enkon kan yekosunya so a new time one susu gold no na edi ehwani mu PA Pharmacy ene Freddy Mens ozo nsane Coastal Pharmacy ene Colinac Misty Herbal ho nyina okwa obenya duro bi ato wo se men kan cho se ba bia ye ton eduro ene ba bia ton abibiduro nyina da okwa obenya adusa ne nu pai bi ato na nyoma enso akonkan e de amount 050 011 0115 050 011 0115 yenko to adusa enu papa ne bi na yemfa entu ye yade ase na nyoma enkonkan emfa emaye nyoma enkonkan so a ahoto ensu ebetumi aba. Liberty Conference is here again. So medical catch was a Liborum, a Latin casa, a liberty freedom. And notice I will call Liberty Conference Ibia, a yahoto freedom now copo. And nothing no mind you do what you say. February edition, no, a 22nd year. February 22nd year. Mame papa yanko adansidie na no dene adansidie no ano sere enye mekwa na beka kire wo wona wakobi no womo ena ede dwumadie no ka kire foforo se Liberty Conference no fa ahodie ene wogye enso ewom Dana Hamilton ede nwomto baba beginyankopon tata sana Cindy Thompson obeko emoji enso ede nwomto Kwame Jedu enso ede nwomto beginya kropo twedia pon nyame tata nyame beye nyame 22nd February Jubilee Park na ne ma enso ebeye ne ma ye omahene yadubuache awie brem nyankopon adoma chede a odi akire no ede aka ne dwumadi a wodie no ano hyepa ano pa wankwa awunya baby entra efrise ani aba ho efrise nyankopon enwo sra no eba dwumadi ne so Jubilee Park Kumasi heya ena make comfort ede amawo come and be blessed oh glory hallelujah Liberty Conference ena make comfort na media amousa kakrede ye kwa yanim ten we ye Sompa Asem Mpe Nipa di asantema Ghana man ewiasema nyina ase ye no omagye atum medika ka cho se dwumadie we ena abetem pani sema ha ena abetem komode aha ena yehwe ama ofufuru bi enho enso atumi ato no ye maami asema okan arehu
ya pa o awre ho papa enti se sia no papa na obo ni din no se friend ne say Cosmos do to dan no asase no enti se de wo ton ma no ne ye kope no esan se wo hene no de wawu ana wo hene ne ton yansa na wo kro won de wawu tama okuti asina no hene no de okọ omunsi wo hene fufuru bia ho okay na me ma me bofo tene ekọ ho kokosachi ko ho enu ti yenhwe okọ ye ne hwehwemu a okọ ye hwehwemu panipa me mo akwaba ofo meje oso bibia bokọ de o nyankopon adom hwehwemu kosi sen ofo so hwehwemu ne de hwehwemu amma asiase kama ye maami ede na asem baaye no yitu anamon ma yekọ sokoban na yekuduru ho na se maami kra ba bia asase no na da na ohunu ti ye nante kakra ansana chi yekwakohu ba bia dan no ewo na eno ene yekukudu ho nom no enipa enam so ma woje ye maami esika ohena no ho ne yefe no eja John anana na John onna na asase no asante memma no ohene de John ai sana yefe no ne fe na John na ne nkomwa din de sai ne nkomwa din omde ma me wo se sa na John se ohwa na nhye da nya hini a hini bia na eya akonwa bia dikuro ana se bia mahini bi ne mom na ya busua ena na omade ma ne ti no mfe no na John ena na sana din na etie eti ye boye homoden eko enipa na enam so ma obeje maami sikai ede koma na John no ye ko ni fie ye frɛ no sɛn enipa ni din no maami do gisika ma ohene ne din de sɛn jebi ono ni jebi no oda so osokoban oda so osokoban won ne yere ne ma ene tie eti jebi no unya akwanya ne din komo o mi ni jebi din komo na che no no ye se ontimi ni minni enkomo na enkomo sa na emom no minunu na timi nya nkomo kakra na ne nkomo de nyina se nokre se maami ba ne ho ana se maami ne pass ase ato no ne mom ne di maami anim ekogi sika de ma eye nana John no na wono oyo obi a oye contractor nti wota asisi adan wota tutu ekwan na ebe se 10 years ni ye maami no ohwe no ohu no nti enam so ema na nkohwe se ko betimanya ye maami number eso ye ya wanye maami number etiene no osan akọ nana John ho sakọ bona mane se na maami a oto asase ehe no wo one number oso nana John zuzu oni ne number eti onde otu kwan okoba ya ye se asase ne aton hwan ne ton ye anam se hwan ne ton ye asema eye jebi kan se asase ne be hu nipa oton ye de a ene ye nkobusa enipa na wosi fie e wo land no so no anam se na asema kan de se retwema so una di maami anim maami kan sika wan ye ne mobile money wode share won sam ana ko ma na John enti baabi a wo fie yi wo ene baabi a maami plot yi wo no emu nwa enti akwanto obenko na utu yi a enu nti oba ya wo se asa edan ne yesie susu hu ni pakroto ye asoma ga de atwema so on de o kan nyina ne se maami ode asam no ko eye ofen so na ode asam no ko ofen so no mu yi invite no e mo no ko yi ne ho ano na enu ye oyi en se won de wo ye contractor na emu sika oje free maami no ho no wono wanye ani enti se oba ye ya ton asase na na asase no so ye abusuan asase ti so obi abo awuram na obeton asase ne dia on ye ntimi nkoshen no jebi no o de mfansi ya enti ye free ho no wie no nam se da bi ene ye be kofie ho efie na etwa gu no enti ye koye ne koto aba ya bi ye koto ye no mbusa se fie wura we o se fie wura eye adwuma so fulai on fa number mai kwa na kwakwa ye bi ho ti ye che wo jeme number me ho ha ye tika mu aye ba ene efie wura ne frɛ me na me da me ho adi kire no asema efie wura ne kan nyina ne se wono de no opa asase ato na asase no ebra obeto asase no abrante bi efa ne kwaku sisi ameno ka se wote sokoban ampa yo na kwaku no mum na oton asase fro na asase no oton 35 million 3500 otofi kwaku no ho full plot no adim fie sai wose be 10 years ni nti oto asase ni wie ye no wonde ya ogusu ye ne eto ne foundation na eye wo hena ye fe nana John no ba ye no wose daabi asase no on na ye ne dia
na ho na man kwan no wo sen woto asase firi kwaku ho ɛna nana dwon bɛka ɛyɛ foundation na wato awie no obɛka gum ɛma ne cement ni bibia yɛ ne ka eti enam so ɛma ɔyɛ sɛ daabi nana dwon ka so omna hemfie ɛna ɔkɔ no fie abusua fie ɔno ɔkɔyɛ nana dwon san ton asase ne ma no ɛnka ne sika dada no 80 million 8,000 ɛma otua sika no de ma nana dwon ɛma nana dwon otua sika no ma yɛ na abusuafo ne bi wɔ sokoban ampa wie hɔ na mmom sɛ ɔbɛba ha na so ɔde bɛkasa fidie so deɛ ɔntimi nkasa na mmom ɔde ne kasa ɛhyɛ me ma no na me mɛka nkyɛ wiase man sɛ kɔba sɛ maami ɔhwɛ asase na na sɛ abusuafo otua sika no ma ɔmo na ɔno no mmom na ɔtɔ asase no efiri hɔ nom no obedi anim akɔkyerɛ nana dwon abusuafo a otua sika no ma ɔmo ɔyɛ krataa no de ma ɔmo na mu sɛ na nana dwon tɔn kraa yi no asase no ma ɔmo no wɔyɛ krataa de to so wɔsɛ krataa deɛ wɔyɛ krataa kakraa bi nam sɛ na asase bi tɔn asɛm ayɛ deɛ wasi fie no aso yɛ adwuma sofo line ne din de sɛ ne din no ɔno na yɛ fɛ no example cosmos no edin ya na oyire fi ya modin ya no cosmos no wan moni din akyem ti akyire maami baba eduabɔ mpa wi ase nana John no ise duru baabi omo hu sɛ wawu omo de ni bi hyem ɛkɔba ne sɛ yebetu amena to asase no sese kura mobro beba be ye adwuma na mobro na betata wo eti cosmos se sa nana John eton asase no ma na 8,000 no wo go tua sika no nana John abusuafo ni bi wa mpa wi ho no ma wo tua sika no mo de wo mani ko tua wi si ehwe sika ni mu eti se koba se yepenwe mu a ono be lead ye e de akọ sokoba ya mpa wi ho no akọ kire se asumasi we na all kind sika 8,000 no e de ma nana John cosmos no kasa eti osi nyankopon ya adoma ochina anase da bia benya wo bia na yeba obi di enuma de amaye yebeda ase kokosachi no hwehwe mu eno nti de oto asase na ase obi di enim dia na wo se yedi si ha na yetoa so edifiri ho na eduabɔ empa wiase o enipa ediboni o ekoba ne saade a ya na mafe asoko mampon hene asase ne beda ho 30 years 40 years ya ukoba ye wa wodia omna samwa Oforisuo cosmos ne nana ho ne nsema ye kan ne ade nyina Oforisuo unim se sa American sema ebe nyame amfa fie na se ye nwan mo ho ba na obaba fie na wasase atoto obi aye so adwuma pa na Oforisuo obi afa ene ebesa ye mansotwen kese pa etuo beto bale oh yeah because nipa no oba no nani abre ene oba ye so a ohene oto asase ma no wasan ato ama obi ene ebe ye ja nto yo hene ana yo obi se wato obi asase a be very careful na normal ebobo ba na no odin Oforisuo de ye kanya de bembusa se de woto asase de woto ne de okoto ye wane ni miyansa ana ho ana ye bone de autumn ade ne wa wokoto ye yenwie ya ye friend cosmos ya wokoto asase wo so waka figure woto asase no ana wusi no henempon wote so beka cho asase no obi dia na ye beka gum edurume bia wa wokoto asase no edurume bia na so wahwe enoma bi kakra obi wo ho a woni mpefe asase na wosi su na no enye ne dia ya beka che no ne wafa nipa ne yesi su anadwobre na omo ye da no wo ya sa de a se won kwhia ni papa obobodu aku because ne dia na wabefa mo me resa no mo wo ya de ekum ni papa no obi wa nana Ghana ha na kuma se a obi ato na sase ato wa afa ho na obi so afro asi na asi finfin anya jimi enoma bi wo no mo a wan ka no kura unwa bi kwa ko ampa cosmos so obedi animu ni ade ye musa se ade no se wo koto asase na wo kono obi ameka renkyere ode a fine eno ti do obi wo to asase a wo se me hye dade anwea trepa kogu so ahwa ade san krofo no mo yesa no meka so mu ni nyansa pa bego na kuma asase no ayesa prapre enti se nipa no okofa anwea trepa begu so a na wo hwa ade obi ama no wo se ejani emo wo de anwea kogu so ni obi ba no say asase me dia wo a wo to asase no ana wo gya so ade ayi eso hweye tina de bia na me ka se drum me bia
anka mo nipa mienu amokoto asase no ohene na oton ma mienu na nka maye baako makopa matwofo na nko makobo nana no na maye baako mo nkasa mo nko da because we mamofo ade a ekoso yi abusua bia ni ho a sase me kan obi di sika ni bipa zo aka na no ato me makaw me se sa duabo me by this time me see ye penkrofo bia omo ba boayen e wo sunsum nya ya advert am omo kwa sunsum keke o se wo de mo fa ne mre me na journey to the west sa akwa no chefo sa akwa spirit mi wo bia ka ba me de papa nka me se parliament je nka me ko o kasa wa ni pa bone no na ma wura wanum na me butu yam na me kwa hemfie bi ahemfoni bi because no ma bi wo ho abeta na wo kasa etai hwe sese nipa no wasi dan na wi meboa so kwa wasi eti nipa no onu ani tuase edan no yesi Ghana de ana wi aso o jesi wi a eje se court ene betima ka se bubu we ma mi wo so oni sika ko de court ndi ma mi onye den nye dua no babo yo si fie no ene de oton ene kwaku no omunka mom na ma mi ne ka wo boy ene ni sika no sai da se obutwa ma no omuntwa ma no because for so say dey aye wa to afa wasi se ye kase ye teki sai wo ya e ye court ye ne ntimi ka cha ma me so ngo bubu no because ye kase dem na hye ya mo ma me no it a court issue ne mo ye di tufu wom hwe na case ye ka ye ya ma me o ye nwa ba wa broche di case ne abiani so ba be se tu kwan na ni fie na sase a wato ya fa anwa 10 trips ononko afa e de sidansi ho na wonya dai ebini se cosmos se obedi animu a enye ni animu nko a onu anka se otu foundation no na John wa wuo na John ne be ka kire no na sesa ko tie kakra ani e be sre yensu eto ansase no edumwe bia maami adan wo si no foundation no edan yentimi kuku so se gim ayedan ya yen kakra satam ne yensu eto asase no ye wan edumwe bia mo manipa ni si dan ni wi a na mo be ka kire no madwuma na yeden eti e be sre ye tufo cosmos no wo so obabu an no mo anemum enwie pese obedi de animu sa because wo ko dan na so asase so no obi ka cho say obi dia wan to obo na wakosi asi so ije kwa bi so no say ye pa fa say na so prawada ene ye ka sabe omo nanka we pani asabe predrasa we ka nanka fo no anu ti say maami nyame amfa fie no wose woni ba bia de ko na emom wo bo asase so dua masa hwani e wo kwa bi so eti so mutie na abusua no na John de wo kwa ne ba bi sokoban na John de open oye ya no oye nse we ni si dan okoka kire kagum meboa okagum eti wo utim se dan no enne obi a pekuma se atena obi a dan si asase so asa eti sa na te de a ya beka kura na obi takire de otwa sika ne ma no sa nkwasiafo no mo takire a si hu wo boa be ya ye ntam me se fa kwantem bia no enye okay bi e fe fa kwantem ukoto so obi si dan na anadwoa na se nkoyie enu nti abusua no maami wode abedan yen ya babo no omu nkamom no momra se maami kan yen kontopo machem the cosmos no so odi anim no ontimi ni anim trasa esese ye ka kire ne dia ene satam ya asamaba asase no iti ebeka ho asam na maami so mbere no mapensika e de amana na yentua de ka na next time no yenhua nyansa wo sa no mabio the nation's uncle ya oni babo ni nsese ya otena si wi ase na ya kane se na ya kane se ade we ne bi ni ya sante ya o menim da kura sa ade we bai se ohini mu a anase se betafrachi onipa bi okura na japade e beka se ene de me pese meton japade no na wanya wonipa ama na to na echina obesa akose ade ya menim se maton agiska no me se goton ama obi eni asante mamu ha na we ye krono kase a ye court ye mpanimfo adwene nko ho so obi ya ton ade ama wo na wo se ton ama obi mo an okura ne yadi bi tu abro ye ne de tre wo ye bofu aso ohia nipa wuo efiri wiase so waton ade ama mpa ye media na wo sa fa akire tima goton ama obi ne ye te ha ne ye so sa ade we so na da bia ya na mimbremu onsa maka twa ze kuro no ya chechire no mpanimfo ne nimso mbe ya abro enu nti no eno moma sa nyamesom no aye ye ndemo
ena teachings pe wo nyamesum mu a nkeye no koras me edi suro beba no ye ye firim ene ya ye fache memfi no oya wodo nyambetua ne ka obebre sebe ya obedi hina sebe tafrat obetimi ni gimi atonwade etu ndi no maye ne sa se sofu ni betima bu kwase ya ndi age oyere akofa no na wote a wo nka hwendi no maye ne sa abre nyame no kura na yese yeso no mfa bone nje ugimi otua wo kase de onwumate no ma heda ye ne sa dina enzuo ya abosomsem ne aka ne sa akyerew ndi obi gimi a undimi nko o Kristo a wo som ni ndi Kristo nso se bone kum bone fo ndi nipa wagimi no goni kwanzo wotena se eno onim so de mra ne hye wonsa korona ofiri mu mra be chiw ndi ono awurade pe mra kwan foforo so a wode agye nipa so obi ye obone a purane fa ho na purane fa ho a ye chiw enye se de ono awurade di ewu a ye nche no wa be ye ne bade ya obi gigi wa di na ewu abra ye nchew eno ne so obebodua na nya no ne ya sa abo aba so se akwa we ne bo we dua ma ne wu ye no ye nche are na betimi di ade se di obi sa mre na ye ka ho asem no ne ho prot na nim ne bo no obi ntonto dada na ade sima pe no ba beje no akọ da bia me kan na ya na me ka asa agro ye bre tie condition na me prot da ho na be ba ye se wasa akoto wo be finish kula ma wi ase no be yo tan ya yen kan je nuan mo musu te sa so munya agimi no mo ani mra mo so ufiri sa ade no wanya ato enko ho bie menya ne okoto na me ne wo problem me masa ase da ho na me ba yes wo no wato a wo woto me ni problem ni onim se enya ne dia no okoton ye no wa wukura ngaye e dia na ba utim na nsase e da ho nyina me ene manim ye oha ndia onim se enya wo dia me dia na okoton wo na me mfa ho nchew wo wie na azu wo bibi ya ne okoton na koye no mfa me ho na wo funu da ho na so abusu enya ntimi mafunu no ne ye de mra betro ze kire mako hu nipa na nsa na abanam sa aka me sisi so atam se prot no me yensa ama na meto na mu nyina mu wuwu a odi fi na ko obi ade da ho a nkonkofa ye wi ane ya kwese obi a no ye okọ ye ga na atọwe ahemfuni bi ni made ton papa obi timi to prot to fence o start se wo to dan na de wakọgina wa jose me ya o ka me pagya me dan na se ma emre ejina mpese me ntoma onse me maniani me na mtwa abrogi bia ma pagya aduru na wakeka ni se ya obeto se ngedan a wakọ bibi wo so ko obi a no obekọ akoto da ba na na mo hu se ne de anua no kura woto afa wato aka ho edu ko tieska ne ko animu za na wote akire se obi se ne de a sa usika no ho ya o ndia ma wura fini o se ne de ano anka mena kwa ubegem ba ya oni ndia se ojema na kwa kura be da tuam sika ma me ndia ne ye nyina ye ntwe sa agoji so ono abehunu ne obetu na ntuo se yese na akofa sa de aba edu omo ton ti asantimam ti Europe nso otumfo se etu asa ase so emu ahemfo magimi a ye de tumi hye mo nsa ade anya wo de a na wasa akoton wa wunim so aton asase na ma panyini kwa aten ya se kire ba ya uzini sika so no wasa akoton uwie so agimi mu no a uni adwene ntino utimu se ne be ni sika so de a meti ama we vise bi a meton man 1 billion ababo maton bi a 3 billion eti me friends all de 1.2 mpo na pata okra na nyame ya se na nka ne kra me na wode gimi fa ni nyina anka aton wi esa akon no no nya da ache no wadwini ndia anka ne no obeto abroad kwa antwen da ache no onim se kuro ni bebie ni sika nuru ho enti no odi kin ato wo no na de kuro ni bie we na ate se ne boa ye ne a wesi oto 30 million ndi no ene de aba 1.5 billion me ko ton na matene 30 million ma no unim nyansa ubetu ana mo ete za okay ya na nanoma hemfo mo agimi no mo nsoli nkonwa so mo nim nyansa metena so ne ntichiri kuro no ma ne nyefe no mo nya sa asu no mo na saa na ye wura chichiri na sante a kenya ne se ne amamfra be fra ma kuro no mo ayeda ye nyina yatim no o mo nya sa asu no yawo na mo ye nyina okay mamitia of also be ma Social Proverbs 29 when obeka cho verse 16 ni se so timodenfo eberuli enipa ewo omanmu aya na omanfo no na ya na wokwa ahohiehie mu ya hemfofo ni bi wo ho a bra said de wonum sinit mamufo die na ya na nsem fata wo hwese wo hene wote ase wono aton asase amanipa baako no asa fa kira sa akwakoton de amanipa foforo adwoso de ebi boba wo ho enche na wotwe ye menim se wono so ye bekọ ho se asase na owia no asaka se kobudan no nyamna me de ma no kobudan no obi asidan adum pempen so sei obede no akwa akobu no edi sa bia esu ni ban na ye nananom hemfunum binom wonom asuama na broso no omunyai afọ so be ma metu ma mi fu se ba bia ode kofa ye no sa bre no ena na wosenko sa call back shraje fo no so ode ko ye no
no ko se de asie de kire empanyimfo ne se assembly member na mu ka se won mu ame no e kwan se so no de mefa but achie mu ye sabebo nyina de se de woto asase ne so obeboa yen ami akwa akohu sa abre no na John abusuafo ya wo mu di adanse e wo sa asase no ni tikatua ya no otua ma no ho de ya asempa ye ntwema ne nkwa akire pinti no nyakopon ya adom na se wo de dom ye na wo kire nyame ya adom a ye be sha ase ne atu ho anamo ebusua no mo de hye ne na ato bia asase a omko pa asase from mama mi na asemfa na asem konye sa so ne sika no de be ma na e na asase se do mo si tono no wo mo mfa ne sika ma na asomdwe ma nya sa wontu amnanto wo wontu amnanto abusua ni mo modua ento wo na ne eba se tintintim da so mo kwa wo man kasa na be fo mo ho adwe no ma ba be sere na eduane akwa akoda no mo de sika no so abofo so be ma me da ase. Okay, enuti yanko sokoban abusua Nana John efiri mu abusua jebi firi mu omunhwe yie omunya very careful sanse wo ka ni breso aboatia wo ka ni breso kama me obeja manaka kwa ja manaka na ye wodena so bedan ye ye be kire ni fitaa ye betua za kire ni tuntum aye tie enu ntino se jebi wo tie mi a me mfuma asem nkonkokokosho obia wo jebi nesi agisika ni free ni ho jebi no won nesi agisika ni free ho empokura no omfa asase no krata ye ma no currently doto asase oso ye adwuma so fola no ofa krata amra ne fa compare omo hwa manana na wu enom de nana ne di ba be hyem ena de nyoma bi beba no I'm de kwa koma to yem de oton ye no ne ama mobra kwabo no tie de woton asase no ye be ma mobra kwabo no na me de me Osei Aboagye me si jebi no wonim hu bi ano be ye kotonkran na kwaku ye din de na ye din wie kwaku die ya ti edu so koba ne kobo kwaku za etiriye pasa ase no a jebi ho na ese pasa ase ni firi eye tie ma me kwa akoma to yem edan no do o masi awie krobia refi kotoko hena santima wura ba bia yesi dan na sie no twemye mu ne mom sɛdeɛ to so kɔban asase saa bere no saa sika na yɛsɛ kɔgye de ma wo tikwa akoma to yem ate oba kunafo omo ante ase akokunu na so ade asante kosu akokasa na ade abobɔ fom ebe ye adwuma ko akoma to yem na nye nan bia na ye wie nipa bia num yi omo de enti da bia mekoso abo asoko mampon hene ba so saa ka ko yo beba na kasa asene da so da ya asem ya asem kase pa wa santimema ni nsa asem ma me ko akoma to yem ye ko computer so dwedi mra sisia 21st clinic aye sciatica expert sciatica no o nerves na wo to ase na fa wo siremu na fa wo nansia besi ase ho no se ho techima eno ene fa ne sciatica na etimi bubu o to ase ka wo se dwe wo sirem wo je ho ba bia enye na no na 21st clinic ba ye adwuma pa wo mu yenti abaso bo magine wo Ghana ha ene amono ne enyasem ketewa Womuji international awards ahodo womuji local awards ahodo na anu nso na womu be the only sciatica research and treatment center in Africa bibrim hano ebi ni baby a gise 21st clinic nkwa womu dia bibidro ene besa o yare no masa de machine aka ho eya yare sabia yare bia wutimi de ko ne mama ade pa ko a wo magidi womu pa no eye sciatica ena stroke nso de kwa diabetes ni hypertension ni ade Ghana ha ba bia wo mo ho 0540 311 311 0540 311 311 na 21st clinic wo mo ye sciatica expert hey sewa me hu acho me na no me bisa ekra so kwa brochu Kwaku, afraina mebeko. Menkrata krani. Hey, ani me ma connection ma for den go for sika adwane no anya otua didi musa no. Oh,
Express Group Adarumenti, according to IF4, Opeso to Kwankosiandia, Express Group do be call mind to say Canada, US, Australia, UK, any Germany, say a tour and as a visit in Swa. Express Group do be call Dubai, Canada, US, Australia, any Germany. More Mupeso to Kwankoye Jumansu, Obets Midwako Dubai, Qatar, and as South Korea. If you also want to take international tests like SAT, IELTS, TOEFL, GRE, GMAT, they can help you pass easily. They can also help you secure a good job in the UK. You should make sure Akwa Kumasi as a labor roundabout Accra and so Omo Carnation First Light, Tama Omo Community 18 Lashabi Girl Police Station. From Omo Oforisuo 055-555-0067 and 0249-000448. Yeah! December is here. Introducing the Mega Cash Ronya Sika Chedia promotion. 100,000 Ghana Cedis cash is up for grabs this December. Dial *426*6# now on all networks and win big. That's right. Just 10 Ghana Cedis or more, and you could be walking away with a life-changing amount of money every day. This December, dial *426*6# on all networks for 30,000 Ghana Cedis cash as the grand prize, 2,000 Ghana Cedis daily prize, and 6,000 Ghana Cedis weekend cash prize. Don't miss out. Join the Mega Cash Bronya Sika Chedia promotion today. Dial *426*6# now and follow the prompt and take the first step towards a richer December. Terms and conditions apply on the NLA Caritas Lottery platform. 18+ only. Play responsibly. Remember, *426*6# is the code. Live and let's live this December. Mama kana me no mwe hwe eyensa ye fa ni piase abadwa manso piase ame piase ye safa frokra a wode awio ne lekọ na afra onim nsa no wode nubrane hahama na se egu ye mu a de so pusu num na wate ne pampan no wate ne da nkasa wotimi de se go dwo biase ansade ewo ho na se wonom nso a ni hwa no ayaso nkokra tina wuni piase wo agure sa pepepe eye chemi na min chemi piase sa enye na ewo ba hodu bia yeton nsandene ewo ho etufo nkodom peace ventures a ewo boase fresana mesi didi sui 0557758431 and 0270258138 piase Cherry, Nami, Cherry. Numinansen, one too many by when you feel do watch it. And Sasa Pin for them, FDA Agibedi and Kratui Atum. Okay, the Obano and Yatras, a Penipa, Brenimu Kakra, Brenimu Kakra. Dawidi Urema, Nibre, Ufro steps, the Librenia de Boo, Nibre Papa Panya, Sam Ketua. Young corner, Yeriscani, a decodano, na Omafo do one never says Sompa TV no Omunya. Yes, Yana Munya, Morris Kania, Ubinya kama pa, and Utino, said ye beya. Programs are hold on Ubinya Biahe, na also were to me Afemu Bana Diabo Brano, and Utini Drubiani and Yabrepa, and Untin Quanqua, mobile decode and name additional Morris Kani Mammo, said ye beya, some per market yapano, also ubi to me enyabi. Kadachi memoir quaba. Bibia boko branimu udin de say pacho fami Phoebe Prince free hin e baye pacho me free kronom otum for last stop na free baye wa ko sam ne sen ade bedo Osei Aboagye se memo a pacho na judi boko so nya boko sa me ne abaye bi na etenaye na nyinse yamba ababa wa ye frɛ no say frɛ no Janet de pacho Janet na minim se frɛ no oba woni na oni din Janet nko na anim pacho Janet na minim se frɛ no. Hey, ana kwantifia wade na akoye woba wakofa no ane na awo no Janet nko na anim Janet fu e wokumase ha hey enna de na awade asesan o Janet nko a aju Janet kunu yentie wai pato me neto na nyinsan bae nyinse mu no bibia me hwe nyinse mu bibia na kone aba hospital ni ade ma hwe ni nyina ama na wo to wo wie no me ma dwe se me kwakoto akra ne din ba o kire me se onama mele mu de me nyenye ne ho ade de a o mo mpene busuafo mpene ama mere be ya
also no busu onu kuro mama mele we half a yegwe and we half infante nto na mama mele mu no se men ye ne ho na chese infante amamere ana say anwonafo amamere no se men ye ne ho ade a omo mpene mama nto akora ndi because ono odi kan no amanfo obi awu mienu obi enu ho a omo anye ne ho ade nto obi enu ho pene ma no to ni badin ana ono asem mpedin a ye de be frɛ akora no na chese metin yi a wodie ka ho a wo miensa obi anwa no papa eno ti gise wo ware no ansa no wato akoda ne di gise me hu fie be ye fie ade ansa na mato akora ne di ena me setare a ho bonso nyanso se me ba be ye ho ade ena ono setare ne okka choba o maame so wonte ase nti o maame nte ase de na me mfedin a ye be fra akora no se be be ka no so ya me nti next time ne hu de be ye na me see you ena me didi no koma no edi no koma no ye ma me di na me de to no so wo ma me di de sei comfort nyameche ena me de ma akora comfort nyameche no okay sa nti ena me de ma me so fanfara akora no me truck driver me so ra me kokon so me ni fi to no na akora na ti nti na se me one of from sa akora no yale o na kotu kanti hospital na wo abelepo so kanti akora mo akra na me ne madam fo ba ko na ekudu ana jobe samresi na ekudu no ekutu tu ebe nti o mo se yemi tu skare bi nto no na ade che mo yi na me tu de ka ho nti card na wo de koye hospital in base ni wo de ko hospital no ana mo so fa card ma me na me nkotu ebe because ade asa from free kon so me nyanware na kire se so fa card na ma de akoda ne dingu card ne so okay na me nkotu ebe ma me se me kamani se nyina again so fa card ne ma me Janet no me kamani se nyina so fa card ne ma me fa card na akoda ne dingu so no fa ma me fa nkotu ya kan no me se tisi akora me ba wo da ba hospital mo se metua ka me kwa kotua nti fa card man fa kotua ka no se da bi da eno anwumre no ye kasa sa fa card na ma me na me de me ko fie ko dware na de che me sa ba yi ana para me sa bedu no on fa card man fa kotua scan so still so fa card ma me eno no ma che me atu kanta ho kuta ne card no ma che me tu kanta ho na me ko kotua be na me de o sa je ne card na ba wan fa card na ma fa card na ma me aka osusu se akoda ne dingu so no dingu so na nka medical tuya eno ono ande koma wo mo na utua aka me tuya aka 500 cedis adenti no wan fa ama minim de ndo wan fa ma me eno medwuna ma ante ase ene ma adwene amfa ndibele ma okay tobo ase wan fa card no ama me ama ma nkotua aka no yanko na yene Dr. Patrick entwetwe nkomo se Asem Pau Asem Kasio oba me ne wawo akoda yade mi kotua base ene ese ne agye na ne kotua akoda ne base no oba ne se ommanfa card no ma no Asem o adenti no amfa card na ma no Asem sebe momi enkomra ye ne Dr. Patrick enkotwetwe nkomo simadu so emra sisi a Asem o man Ghana me ne wawo akoda yade uko hospital so ye ma card akoda di nguso na odi akwa kotua woka na akoda ne kro yade biemu a card na abesa de aba hospital biem adenti na baba wa Janet wanfa card no amfa ma abrantie Asem fro Dr. Memo Akwaba panipa bibia boko de na mituminti asumdwa gidi se wonso ho ye kama pa Dr. PM capsules no any PV capsules no amanfo di ho adanse yao said me de ba ya no maji amanfo si di aduro ni ho adanse no enya Asem ketwa Dr. Adepaneton ni hu no amama hu se unim de kan habai semu a unim de papa enya Asem ketwa na sisi a Patrick head de na ekoso bibia da ne kwan so ya metuminti idi asedama nyankopon okay so wa na otwe akwa apra betu asumdwe Patrick Natural Health yo Ashtown eburu kageti a hono a bibia MTN office kase no na wate so me kwan na jabunkum e kwan ketu bi ne pai kosoro anaka free MTN office na efie baako mienu ye tosum yensa sefie no am ne yebo be pacho bibia kire wadwena fra number si na yinim komo 020 81 62 351 020 81 62 351 na 0243 42 34 71 0243 42 34 71 number si ne didi djuma bibia wonti asefo opom de ho bia
ofre na ebeje so see they can PM capsules there be ma biati any PV capsules so Valentine Day be cry there masa amam for beto when you be there e free chira ko starting no wo de okọ pharmacy bia herbal shop bia o so PM capsules e titititia mienu anopa mienu nwumre mienu anopa mienu nwumre o farma wana wa mransa na wodidi okay Oforisuo obapim apim akosane mapa wo ba na chiaba honi adwuma no bema de odidi wi asa didi o no kwa de mkate no kwa mi so bema odidi wi asa didi masa we asa adwane na wo se no asa ye de frampa de chikusue ye de pim mu maso sa na dadi onyuma nswe ni ba se wo ye adwuma ni ye na bibia da no kwan so a Oforisuo ti ha ne ha o pepa na ni mo ya I'm from Nani Aji, oh, yeah, what you call this so if you free to me. One in your base, Cassandra, go in Capricam Crancancoso. By name say fear Joe. Be done a council. About you free. Missy, oh, try dear crowd, be try where you mark exams near the other. No crowd or try is more far abundance in this. What with the best woman? For commander for Nasa, Uncle ya. Bebre ayese me fa free sa de no dibisro bema ana oba no PV no bema no PM no ba bema tumi no PM ni kan de no ko pharmacy herbal shop bia pese waist pain body pain a pese bema no ahodi bem na tumi pim na pim asa this time there masa TV so table so fridge so bathhouse ahode no wo asa we dey yan fa no nsi ewe bia na nkra no bebre nai eno an mpanyfo de matiase bia ni akọ herbal shop bia ana pharmacy bia obohu benya bia to ya me pa cho ye wo Ashtown emrum kageti ya ho no a bia MTN for office kase no wo na wate so me kwan na da bonkum akwan keto bi na pa akosoro bibia ni a sana be se da tudwai obetima frɛ me pa cho bema obemem bo pepe obemem tutu ensan ba bema no wo mpane ahodo a enko doctor si wanya syphilis me pa cho tie enipa no bebra samri wo mutifie memma asam na meken a roba de dom bema mu nyina no efa free saya le meken wasem yo bara tama wu hunu no na akachi e wo se de roba ye de koto bemem enti bi sraw obemem kekaw obemem tutu ensan ba bema no obemem se ne sitie first no e fon e shrinke e ye ketwa na ho odin abafom ensan bi ba se bi o de ba anoso ho se bi o uja wonan o chimpe bo se sufi de firi bemem ba o kojo nso bo se juso no ma pa mienu anadu e kodai obi betima adunso mprenum kopi mpredu ono onye diabetes patient pepo wa tie odankopon de nkwa che nya wo chena yinhia na yemo no bi na yusu aye simple tie udi bechini akwa Patrick ne ba biwi enam yare ne de masa no kura me so say wan fa ma obekwa ya da ni ofrika si ebi o say mrante hin na me fa na kransi o say ubeko ampanso ubi wase makwa ha ba oba oto adu mienu to miensa be mani moto no twitwa yi na wo se sari yale we no etimi si be ma wa wo ho kwan wo be be otumi ne yiri di ehyem kama ba spam se ne chargeable entimi siraw oko hospital doctor say wonya yare e fe ne syphilis ana gonorrhea num bia na sa chlamydia ana urinary tract infection bra e ba sa wo sisi sei e de ba fom abaka se de moko na asraw wodi fa na mu sequence fom na fi do nurse ne pija misraw bra Patrick Natural Health na emo pato phone number si 020 81 62 351 020 81 62 351 0243 42 34 71 0243 42 34 71 people
what person to your friend your friend arthritis. You were two, you were rheumatoid arthritis and also arthritis, but you 10 years. What hospital doctor say? Rheumatoid arthritis in the how, or also arthritis in the how. Cartridge in our airway, cushion in our airway, untimin transit, untimin koto, untimin yashi, me pato 10 years. One was in the fear we, Obakon Quanoa, Chikuta Puma, or the Lord Dugu Pumanoso, and son of Timanante. Mesro, Yaw Ashtown in Broom, Kajitia Hoda, Bra, go and Cassano, Edidi, and Yini, and then Papa dear, and what to me kono. So when accident, in fear numini, in fear duni, after that Cassana cano, me pato tini pa. Untimin koto, untimin transit. Say the kind of Cassano, Edidi, and Yini, because I hope Paipa, Yawa Ubatiano, Nasam Kitwa. Yawa Ubatiano, and Nasam Kitwa, especially one more. Omua Brutri, Sa Wabe, and I know why he says you to you. Obu want to mean trans, on to mean koto, on to mean Nashi, Oforisu, Miss Row. Okutra Esri, Ochirika Sen, cartridge in every, who go to be Unantia, who grow Grassica Sen, Ebe, Mr. Onanko the young Quachenia. Yawa Ashtown in room, Kajitia Hona, be empty and forfeit Caseno. Oba, Yanny Abamon will be a more use. Caseno apaino, Caseno edano, tuntimin koto, untimin transi, o nantia si you show the crutches, and now the Lord Nuko Gupo Manaso, and son what man antino. Onanko to minti. Obato Pumana to atene. Easy, because Encaseno, Edidi, Enini, also to son, Yancasen to say. Mention what you so be ball. Be an enemy, one will be when you're accident to be in the for Maya. Maya, but you have buying. Or the battle be a dumpene boo. Busum you look some years. Dumpenu a boo. I have been a wah who name Aka dumpenu. I'm a dumpenatwa. To both say, or surgeon in the park of day. A bubble. Because a dumpenu, a didi, a gini, and then a papa dear. And one it be slow. With Manusi. Be beer won't tear for a pum din who be on. Offer numbers we are. Ye bejo feso. Se koko na every free war. Se biu wuja wanaya. Na kokobono na yiba. Ni sane manima na every free. Oh, ni sane manima na me pacho. Ye uni na no. Oba, ye mo no bia mo yusu. Kokobono e pie ba no. Koko na every free no. Bia be 3, 4, 5 days. Na unko private dan. Ni nyina ba. E ba sa enka. E ba wo ho. Nti numbers ni 020 81 62 351 020 81 62 351 and 0243 42 34 71 0243 42 34 71 Yaw Ashtown in Kajitia Hono. Be empty for office. Okay. What can feel back whom who free as well? Now could be muton agrochemical. Okay. It's just to declare. Be bearing our friend numbers now. Yabe found and ever be more direction. Now, Waba. What is you? Patrice Lodge. Patrice Lodge. Namia Duma. Monday bay and baby. Okay. Inti Mumra Munina Mupon high because men starting them. Okay. Be it thereabout. So them told. Penfuba moi penfu si ana pese yenyina yishi. Okay. Nti mumra Nyankopon di afi baako aka yemfi ho. Okay. Nti 17th. Okay. Nyame adoma. Mumra ye oponi na mumana yemtu nsani di. Bibi abefe. Bidas. Dwada ho. Dwada. 17. Mama ke no wa. Amaki. Say ntu na be. Na mumra nyina yenyi yani. Okay. Nyankopon ya ade. Okay. Ye be no Patrice Lodge ho na. Santa se prikwa no. Yeah. Opa baby papa so da ma ho to. Patrice Lodge. Apo baby ada. Na mi shiramo. Yani Dr. Patrick na etwetwe komo no Patrice natural health. Papa we okusuan herbal no ewo France abrochi membro ni vitivita ene ma no sua haban tip no haban pade onim haban nyansem ketwa yenko na yenko ya yare sa every Patrice
natural head omu ya de papa enya asem ketwa panipa enti obaba wa Janet wa mfa card na ama tuonu ane kotua base na onu kuta card ne di manim sa ama ko kanta wana mi kotua base no mentiase adenti na wa mfa ama mim kura mentiase minim de ntia nti ade chin mfa card na ma me na mko na mkotua enti edi be 1 week no sa kra na sa yare to ko tundu binti odindu ni e ba bekire me na cowboy no watwe na ade ama na msi mate nti woso ni scam nti me frɛ no na wo shia me na me nti o me shia no na eni kuta no enuro no wakototo no na card na pipa bi se ho na me yi pipa na hweye me hweye ya din o de fra kra no ye emerald akuya nkonim Osei e frɛ no emerald emerald akuya nkonim na o de fra edi be na wo de koma no so mfanto no comfort nyameche akuya nyameche comfort akuya nyameche na me de frɛ no din sa di ne ho adin maame wo me o maame wo na me de man so mfanto na baba wa no so di din be na ato no de emerald akuya nkonim na emerald na abusa na emerald na se kire bibusa na so kura so ni papa yem fansi ya wate yefa emerald ni nsi ha wate ene akuya nyameche na ebehu difference ewum wate mase ye asemwasi papa na chese wudi ade ma Janet wan fan frɛ wo ba no wose Janet ne kura ayi comfort no atwam asemwabo wose comfort na yedai atwam na mfo kura te ne ba ne de comfort a o mbese ana muza so wadanfo be na ti se woni me be ne wadanfo be na ama 50% kura wadanfo te se o ba ne de comfort a o mbese no comfort na comfort sasa na eka no comfort no just wo de enframa gina wo funum titidin de wo no so mfa san frɛ no odini bufuro comfort ye di bi age so de enframa gina wo funum wo pu ti o se ne na fofo no be sere no abra ba ne de comfort no nti o sere nti on fa side ne mfrɛ nti o fɛ no Emerald akuyankonim okay yanko Dank Natural Health Complex yanko tu ya de ase patch number 2 City Life Hybrid School no ho ana Dank wo na Dank se yade bay eno timi tu ase emfama wodofo Dank ba ye no wagidi pa ahotofie no wono okosa ho yade ena didi no eto no yanko na yanko tu yade ase ewo Dank Natural Health Care Complex 0244017556 0244017556 Dank so ye ne ko obo herbal and medical research center do ato adumanu ho no wo miama koho komire miama nkyere wam omo wo mfidie se baby asofo ma meton ne dokro na ho na obo herbal and medical research center ho research ne chese doso nye hu baby yade no ye de bibidro so aka de be na ontumi enko sawo yade wode herbal bitters na badwa so sa na wode preke se pada no enso abadwa so 0257472506 0257472506 obo herbal and medical research center the veins expert KKB herbal center doctor the youngest doctor me I said ehunu ewo bibidro yum Dr. KKB na wase ye kasentim yade pa de a ene Dr. KKB emfa insan ho woni na ye ya stroke diabetes ana fibroid na prostate no ho aka orofo ukọ empamu ntimi perform o blood pressure no hypertension no ha adwene Dr. KKB na me kanfo nam de ama Kumase wo so ame municipal kwantepo no so mbabi a mekom wo no agadu fie hobusa na akọ kran so woja old barrier tema come to 25 twimia kwanta tachiman sa na hafo empotamu kwenya se number 2 ho na abehu Dr. KKB yeko ne ekotu ya de ase 0557 346080 0557 346080 Dr. KKB Herbal Center Kitima Herbal Center Kitima Herbal Center infections ana syphilis ni gonorrhea no kitima dabi say drone de wo mane broso yade be na de ko kitima ho wontumi ensama sa papa we na dance die efson wa bra na katacho be matiase otu yade biase a
medwene ho besi ne mante ase ene to dodo no afra me bia no say hey kitima papa we wa ben papa haban nim no ono so enim haban enya asem ketewa ebu akwa one Methodist church no edidi enhwe animu twerebu akodua secondary school no one no edidi enhwe animu yefra kitima wa homa we so 0246914717 0246914717 kitima yenkohoy na nyoma enkon kai pa emfaman Tabita clinic odofo yanko Tabita ho diabetes prostate na infections na yade bia fakọ Tabita ho na ontu ase emfaman odi bibido so ene tu yade ase laboratory ne scan no obechiro kwan efa so edidie bia Tabita clinic no se men kan cho se free prostate scan no enso ekoso ukuada ni jawa de biada ahojo da Bansindi junction eho eno Accra benya no sunyane takura de takwa ubenya no ho Edwada kosi fiada wo ye adwumu anopa no nso kosi enwumere no 9 eno ena Tabita se brei na ofa wo yade bedano no ntu yade ase emfa emma 0260196219 0260196219 Tabita clinic ena me kanfo ede amount sensa bi adro eyampa ensa bi adro pa orofo ensa bi adro paso betes ena me kanfo na me de amount paso betes efrin kan ba ye no wa man homene so okumase monte so asantemem anya asem ketwa yentwetwa bi yemu bobi yentibi ni paso betes ena me kanfo na me de amount orofo paso betes oba abofitiko no entumi mayie no ebeboa empam agudie no so paso ebeboa immune booster no ebekosoro pa emanyoma akonkan pa na paso anika se mewom no se entesense bi ono ma hangover bi anim orofo paso betes wa man ho so pa baby atonsa tunsa ewo kumase monte so eni asantemantem ha babia no okwa ubenya bi kewa from hot kwa de ne paso betes enye na ewo ho 0533770490 0533770490 paso betes ena me kanfo nam dia ma piase le call so ye ne sankyere ni o piase le call ye ne sankyere ni yentwitwa bi yemu bobi ayi yo ne aponto ne abadinto no ye piase le call na saa millet ne wo mu no emane de no eye soronko kura ene onom kura no anyiwanum se de waboro no debi baby atonsa tunsa no paabo ahodo nyina 1 tot 2 tot twitwa bi bobobi na nyoma enkonkan piase le call so open dodo ato a Don Peace Ventures ewo boase kwa ubenya bi ato Food and Drug Authority or the stamp no so dimayam say yebetumi ato piase le call enya asem ketwa 0557 758431 0557 758431 piase le call orofo na yenka se bi enkyerɛw se eduru ba bi asase no yeto no nananom ho na uduru afrija kwa bere north mansirim asantemantem ha tano yaw fetish land no omanfo bi edwiri ekom na kyerese kwasiburu ni beka se omo enkuruchi enti omo de adesrede etu obi a wato asase obi anim se ekwan a wo fa so eto asase ni nyina no eye edie nenso so no yemfa yenkrata ni nyina nkodan opani kofi apiagye ono ye busua pani ewo wama 30 days se 30 days ne so na kwan afa so to asase no enye ne kwan so a emra wa hye no odi bediu ohene ba wusu afiriye otumfo apagya hene ono ena ne nsa hye krata yi so ase eya asem kase o kadatienti ababa wa no Osei odiya de fro ba na ze comfort akuya ena ono so de dia na ama no ono so de emerald akuya nkonim na ama no ya fancy nyame ya adoma mesusu se nyame ya adoma wo chena asem we ye bebo so yie papa na producers mo hwese ababa wa no benya no ama na tena se senti a wan fa hospital card na ama no na comfort fo nyina ne ababa we be kon comfort no bradi nyankopon wose comfort no wose se ye ode to ba na nafofo be sere no ma meti asese no ye fa asem we nche free nyame adom chena ofo so me so asem atwam awu de comfort Mr. de akuya comfort bio Mr. Atwam nyame ya adom ho in fact say bia me yire free so de asam na di me boni o me ni say baba wa na den kansa okay for there be no mu ni ne boni na say Janet no so ya titini da bi o there me ni asem bi sana asa me nja brand say ni ntino
just what free na num me pesa me ti free na na musu on kan no ga comfort for oh there be matie fo nyina be comfort ni genetic nyina titidin o na sa titidin ene ya prophesize bibia eya comfort bi comfort Wede men kan sa ah de una be kan wede framagu menu e kura comfort o de be ye ntwe ye gina ye na so eti ofoso be ma ma mentin fra ba me nyini so betimi akasa na okay eti yama no nyame ya doma bochina ochina na enuti yenko na yenhwe ayi nkaibo bia ewo ho ayi nkaibo no na yemmo emfamfiri ho noki Yɛdu so yi yɛ ayie nkaebɔ ananoma a wɔte ayipasofo bi din na ɛdidi so yi nana opia mɛnsa manso mem nana tɛboa abena yɛ ɔtɔ so mmienu manso mem nana nkansa panyin yɛ ɔtɔ so mmienu aduana hene nana kwabena adanse manso mem nana kwantwi ampoma ya wodi kan rempem chidom hene manso ankam hene ɔne ne baa hema nana agyewa akɔdeɛ yɛ ɔtɔ so mmienu abusuapanyin twerɛbu akɔdua so na abusuapanyin yawboɔ ɛwɔ manso ankam aduana abusuapanyin kwaku kokoro ɛnso ɛka ho ɔwɔ kumase anuanom bi din ɛna ɛdidi so yi Mr. Safo, Despite Group of Company, Accra, This Way, Reverend Franklin Adomako, Assemblies of God Church, Kumase, Mr. Osei Aboagye Ewo Italy, Mr. Samson Ampon, Transport Owner, Kumase, Mr. Louis Quatin, Emmanuel B. Ene Yenis Ampon, Claudia Ampon, Solomon Ampon, anyone our Kahon, Abusien, any Abusian Kaye, Edison, Esia Janfor, any other phone in us say, one papa, what the one bishop Kope. Yewura Lawrence Bossman Ampon ya wonye mfinhyia na dusia enum na wofrati asifo asase so no ebra so se woye na yiyo nti no kyerɛ sɛ nyame ɛyɛ adom a memenda ya ebe ɛkyerɛ 15 February 2025 dusia se wɔde wɔn de hyɛ bɛtɔ mpam ɛwɔ ɔno ankasa ne fie yɛ wɔta no so a ɛbɛn edwa no anɔpa no nan pɛpɛɛpɛ na adɔfoɔ ɛso ɛde ahwɛ ne akyi ɛde ne di a etwatoɔ ɛde ama no owie a ɔbɛma mu ne so na akɔpɛ ne korabrɛ ɛwɔ manso ankam amusieyɛ ofewa pɛ dɔnko brɛmo no abusua kyerɛ sɛ ɔbɛba abɛsi nkonnwa ɛwɔ mpata ase ɛwɔ ɛyɛ Mount Hermon School Park tano so anaasɛ apatrapa kokoro mu kwan no so wia dɔnko kɔpem sɛ no nsia bɛbɔ na ne kwasi ada so no ɛyɛ 16 February 2025 no Mount Hermon Assemblies of God asafo yɛwɔ kokoro mu kankye hɔ ɛna ɔbɛkɔ na ase asɔre ofiri hɔ ba ewia dɔnko bɛsa akɔsi nkonnwa no asa e de papa eyiyo no ahyehyɛ so ɛwɔ ɔno ankasa ne fie a ɛwɔ tano so apatrapa ne inside eyi ayɛ nkogya bia mɛboa sɛ bɛyɛ a na eyiyo no ɛbɛkɔ yie na ahyɛ ne monyam okay ɛnoti yɛnkɔ nhoma so sanse sokoban asase yɛkɔka ho asɛm ne abrantie na asɛm no yɛnwiedie na nso so ohwɛ mu a emu ɔwram Edia, mene wawo. Media ma se fatu akoda no. Wan fan to akoda no. Ebewi ase krasi di no kra no na fofo ebesere se wo de se di no etoba. Eya asemo 0551931931. 0551931931. 0548931931. 0548931931. Na yenkon humane so na yenkon twetwen komo kakra ebi emra se eduru anwumira ya na nhoma no hama adwen kakra ya asemo ya asem foforo we no pagya we no 0551931931 0551931931 0548931931 hello oh ya asemo hello Oboso. Yeah. Maybe Krana Mr. Enoch, aka Nana One Collections. Bakope. Na Oboso. Yeah. Mechiti vinu hundi na mesha de. Asamye anyemon tsenkawi Asem Pao. Abranche na asem no asem kese pa hu ne ta wait wumpa na pa se modi asese na yetidi aguram adomosuko because ye time na asem yentini fanka debi na
Abranti ya wana na wa ma odi ze fatwa kora na wan fa di nan tunu na tere te wulu ma fa papa na yen kum bibiri kina ne point deba okay hello baby afrefre odi mame me kwa cho me de reka me frefre buakwa oba re yenti o me kwa cho me nia be ma di obekan na me ka kakra account okay but u hwe kweta obi sa be je oni obaati enyi sen awo edi a wo boye no you ni say ene ye mnante ne mabawa no bu o me mfani serious Jacoba said you do one crack. I said you would go penny. Oh, there's so new designer. Which you Nidian Casta. They won as a bab on you, papa, between a gymnasium. Now then, or bar said it on him, man, my difference. I won't you. Then I will see to only. Bro, be I want your pet, but I was said, so we are going to open baby up and I will work that since maybe I was on worried. Yeah, you know who say. Enkophobia seboni mema me na we tribe no problem that we asantini ono so say halfway am not the better to oh just say na me na ye me say na but e hwe ni na say ni obi besan a etumi na sense that's next time we try na mo fofo a on hwe ni yi na aboa no me da wasi no okay ya sem papa china ibe wura sa asem we fi say mema wo oba akoda didian ma wo na wako fadin foforo eno so ya asem foforo papa ya bra no ya be ne enko okay hello ka ba twen ho afri tv no ne yadi nko mo free hudi hello baby afri hudi oba pa hello me pa so me ka se speak ko fu me sansi e fe me comfort e chama ya fro comfort e chama me pa cha me de comfort e chama kone yetio obano awo o tell me ya no mo ti ne ni pa mai comfort fo o se mo din me de comfort e chama me on abo kwambu o se mo din no ya titidin o Ochanya me aduma. Le TV o ta ko ti me nya oba no nka. Ayo. Na ma kama jenja che. Oni be ma wo ama obi ba wa bo oba hoka. Na so na wo be sita ne din no. Na wo di dia o pa ma ne ke so wo mtuna. It's about fuck it. Oh, be a personal attack. Comfort to 7 be no master take attack. Ababa we oni ni kunu anya. Na echina so ne comfort for anya o ne comfort asem na baba wona kan so ma me pa comfort for a chance na de ache ya asem hello obo ye mo shi papa ko jo supesi nana ni ko ba din ni no aba ne o ya asem ya boy ato ebo ni pasemo kwajo yanko na mebre na so anisa me ke say boy na ya boy ni beto go dey know their family yeah yo ni mo gina yo no okay ya for friend nyina nsia ababa wa no wakoka ntoka chene if say comfort for na dwa o madwa papa ma pa lie o say comfort no yedin dada ne namfo to say ne band comfort wa o mo besere no yem fancy ya dodo akonwa eso aye hyehyehye ya so de akoya Apostle Continuation Church anomaje mpatase akoko so pese so for penny Stephen Drew ona de nyame asem emu hwampa